books and woman so it will just show me the free. Won't to be a more buffering king canny ya, but what dear Sawanya bro. Perfect woman no sense way naka ne Ghana education service for nada jatum. Well, English language books are what the basic concourse HS3 history of Ghana RME computing creative art books are in a debut ho urban science and math no computing career tech no a social studies no one more JHS level no one would any. Now, one my friend, you do school, no kindergarten, preschool, in as you for no numeracy, language and literacy, creative art, funness, computing, coloring and writing for preschools, Monko Pebi Manquadano. Me say, one more my wolf funny schools I would run, no idea more perfect, no. I fear busy in a bar, no, a queer papa, the senti schools I would run, mock exam, terminal exam, midterm exam, famra. Yes, that's a question of some supply, leakage be a Mayano, why extended to one extra watch on, busy in what did I say, I pick a farmer, no kuma say, put your Daniel Webben station on Cradia down someone first stop now, Behuye, and Humani is 0243 299 938 and 0540 755 465. Yes, and for penny of a general Chibos, Yakwa also crowd them Facebook Live Nesso, Otec 1029Fm, so Kojomo, Honmoni, Mosche, the Atumo, Jataba, Solomon, Mo, Hanomina, Eboy and Chidomo, Hanyan, Mamoti, and Cameron Kwame and Boatin Professor, Kokoto, and Afe. Mami Ajua Nyanta Tando. And Samdunie. Asem Beba Dabi. Ebusia some de nyaba na ye kwa Asante Achim Central Mens ni Asante Mantema ya oduma se santen so wo kire se galamsa me na bia bunam so amani pamiensa wonum efrim wosemu mienu eye ma ana baako eye bema woso yo mfie nu anfrinhia aduonu baako kwa aduonu num so ana sabere wafrem ya wonpotem hon ma nya asentoa na asami ebaaye ye no manfo bi wonpotem ho edinkita ho nam so ama nyi ohwe kire se asambere bedwani wonpotem ho no mo o se ho ye bomri so electoral area honorable Isaac Che Ando waso onkrade na no fia de ofio na wote se bibi se sia mpambo se duru ho no mu a amna no dwure gu nkrofo so a na edin ye pa waso mo ye ni pa besem kono na na womu na bira ebobo ba ne mu nsia de basaya so nya kwan tete mo miensa ho anya ha no na dwure gugu won so a ede sa atore nche me yaba o kire mu eba ye no omo koyi MCS kire mu omo ko pemfidie se nkomo ko akoyi won ede na bira oduru ho no na mrante kwa bia omo so tie ko ho no de won se dwure a timi akoyi sa ni pa miensen nso yi won no na krana na won efrimu ana ya ye pa na asem yi ba ye no emrantie bi ekoduru ho no mu twanfo ni video ni ada na mu kirekire mu o mu kire kokon sase ho ina galafo na dio ma di ni nyina ya rehosem na o de we no unofficial reporter yentie be o ko di ko kan ha na ndra ma mi enu ba ma ba ko ebugu o mso na ebugu o mso bomli so mami inu be ma ba ko na yi wo mu enukula no onza afele na amana na ebu ye we mu na aseden na fama 80 80 oni ogazi mu yi omu we na machine buy na no mo ya de ha na yi omu yensen na bi ensu ne time site win and run pamiensa haya no mu we na ebugu o mo so a o kire ma ade no ba bia me gina nyina na ekuku a nyina na ekuku kuku no madia so kuku no madia akwa de wa ba ha unim ha de obehu ahwe unka se ya ha abusiafo ha nipa na bia ho sa no yi he obapa na hwe nipa wa chechiro Robert Tuntum o ya bra Facebook live this Otec 1029Fm na behwe wa chechiro Robert Tuntum no apɛ ntabo bi di ato no mde o gusu a chechiro ma fra ntabo no we obeso wa akofie no akopam na bi di wan hyem galamsa amana na dwirgu won so mema mienu be ma baako ana omo bia ho saa no adwoyen to aso me ho kra ma mesia fem na ya to aso dia na ya bawuram ewo arehosam baako ya ba beka yensa ni nyina da ene se mobile money vendor ya wanya emfie no edu enwotwe 18 years ni din Priscilla and adudo na edifre no sabre ya ye kasei wamo di amrika ade abaye akakopiem ewo kumase SDA hospital sabre die edien ya yese amrobes na attack ya ewurai ewa hinsan na sabi incident na ekoye ye no
na se nyankopon ko an di president ho afofie sanse ni pura no ene sade na robbery incident na ne nyan a wotumi aduaduamu a sabre wa wayare sabia na se nyame adom nko a ena ebo ano nka sabre asem foforo na wie yete ha yeka na asemi ba ya ne yasoma ya mane boni besma kapia kubi papilo se wonko ho na de esi wa hensan pote a mobile money fo na si etata wonmi won fa munsam emboye no koye no de ohu ye wato yenkra yo na no Thursday 6 August enyimre be say 8:30 to 9 mu ena ye nya ne ntie say itu akasa ewa ye papilo reports abusiafo ya pe Bismarck apia kubi papilo nene no ensemo bi a wokọ ahinsan waboaboa no ede ema ye no na yakwa akuti bi na ekakọbọ one ena na minim sister na wajum store no say o kofa ne bana misiu tim sister ko na nche bia na okwa mitum locking me ho inside tim to na mse mi pia kwa jonso mi bia gate na me sebra bia rure mo ni mi na rastone na o se me first scam sika ben minister am de man nti e ho na me fast na me ko gina bia am sika ne hye no me di machi gina nti na me we na ba ko so gina ni mo bia nkofo be gina be gis kono gina no atwi to de akira me so nti me to ni kwa de ma hu ni say e to papa mpontim de on na man fin man hye na nim kura na de ogina inside na me ne de struggle nti on o chese kan wo ni trial ni the trouser no o chese kan no o se me fa sika ne ma na so o de sika ne be bom na me tia nti sika bia no nti o nja me na me nko ene ni oyi ni nsa na o de na wa so my card mu a hold me na me ne pere because na me person be fa sika na ko nti o din card sika ne bom ma chi first one na me tia so benjimi o na mu kumi o mu jimi o nti na obi ama nti o na so my first kana ama na o de sika ne be bom pelamiti me fa sika ne nya de mbra na me se me fa ma nti ma me bi apie friend mata oti area mu abi nti on na me hu na me tia nti me de mani share ye window na me tia na me se mata ba jimi na mu kumi o na mata star ade na ekoso nti mata frefren kofo na de o meni ne go inside o de se kan obo me kese ba ko ma chi na me tia nti me tia na me wo no me wo ni si fom na de ogina ni mo se o mesen yenko na eni pa ba na o mo ye de mo ko ye nti eya sa me ka me free store nka e be hwe fom ba o de se kan bom no ba bi o de boy ho na twade na ma tonso na me kase ni etutumi ase de me nsa na eti na tonso ni mo tutumi na mo rahye me na mo frem sister na obefa me de me ko hospital nti ba so me ko no o ma e ko chas kana mo hye me nkase no o mo sias e kwan bia beda ko bia kaka me shoulder e so ne wa bia kakra nti na me aluma Monday aya me mfa me scan no nya de mfa mbra na o mo nsan hye de mo be ya ma enti abaya Priscilla no na mani hunu wa Abraham Roberts atake no ahinsan we mobile money vendor na so ye mobile money adwuma yi bi na ate se woni papilo edi nkomode to no waboni tofua amayin yemra ya da so jinema santimantem ha ya wo kire se enwene so ene hia kwose kwan so se de akronfo tete wo ho no nya asanketua na we de akronfo no kobo pampim okoye operation oni aposifo enso ekohia ya emu nkomo no ewapa ya mane boni asare dan maame akua asare bia ne die kira die sin nyina wato emu nkra yo Miriam amenda wase eya na anu fiadai August bosome ne da etoso enso ewa afi mu abra na abo 11 p.m. ena ebeto dwase akwamukafo bi metre am Roberts bi akwa akoto ahya akwantufuo bi so ewo hia kwose ede kwonwene so ekwan temponim a eno ewo manso enkwanta mensinenim na ekoba ni say no police for year de ombetumi bia senko ombetumi akyesa akwamukafo ya omo ekokodi sa abonefosam yi nanso wode won ho kan nwura edam so ama police for entumi anche won na eno ena endrada police for ede krata aba abonten a wo kire say Nkaria Divisional Police Command no aye adwuma nwanwaso bi a mprempren ya mene wo kasaide o matre nipa ba kwa wo susu se na wo kasa nipakuo ya ekodi sa abonefosam yi hu
na nipa ya ye ka ne ho asem ye ne din de Francis Nsia a wanya mfie no aduonunum metre 25 years na krata yi ba abonten no nipa ne nsa ehye ase eye Kasamafo Edema Asante Regional Police Command Superintendent Godwin Ahiayo. Krata animu ena ochre se abra police for ekodru biaya na saa akwamukafo ana arm robbers yi ewo no ena wonya wote se etuo akasa a wohu se nipa ba ku bia wosusu se na wokasa arm robbers yi hu ekuta bag a ode ne hu akanwura eno enanam so ema police fo nso ti won hu gu mu senka be ya omo ebe kire no nanso odwane yenti omo antumi anche no ema police fo ensa ka bag na ene iPhone 14 na wosusu se eye akwantufo yi bi edia na police for ebaye ebeye won hwehwemu achi no na obi yi police for asotre se nipa bi eda yare sabia oje ayare hwa etuo akana osusu se na wokasa nkrofo yi a odi saa enyamra sam a okoto hye nkrofo so yi hu bi enu ti police for antena so kra na oba anan ko ayare sabia ho a enam so okohu se saa eya brantie ya ye friend of Francis Nsia ena eda ho a oje ayarehwe nti saa bre ya me ni wu kasaide police for ensa kanam prempren ya ayaresabia ho na oje ayarehwe no ye wo police for a omugina ne ho a omo hwese ne ho beto no na afei omo akire no ede nakọ akọboa ama nhwehwemu mapa akọso ewo asem yi hu na krata ni mu ena police for edi to jasem wo ye de obetumi bia abo won homoden se de be ya nkrofo a na omo kasa abrantie yi hu no omo nsa ebetumi aka omo nyina na omaboa ama nhwehwemu mapa adadi na afei nso emra no ene won edi ebusiafo we ya man boni asare dan ya na me kua asare bia na ote se wodi nkomo ye chidi mu nkyeremu abesomye no na ye kwakwa kopie mu ewo gomua asem na ne matwa nkonwa ewo ho na wo man hene eye obrefo ehunaku ahoy akobia wotosomienu sabre ya ye kasei wodi atudwa ya wo sere Ghana mampanyina was tiso His Excellency John Dramani Mahama say the fight against illegal mining no kane na ye kagala na onkrofo de omani abu o galandia se ne atoy mantem wo mo ya de pa enkame ya se sisi ade mantem ahodo ni nyina da wo bia de ne ho age galamse etuo ene wo bia etu bie ene kura de suku sanim ye etu police station achi ye etu school da ho babia wo mu tututu gale ya ne basa na de ba akokora magala tuo yi akwakoye arehosam wo mayimu ne se ekwanya ye faso ne yetunu no ye wia ye sensuo ye sensase ekwaye bretu ahodo nyina da ye se no enti se de bia am kase nkyirima baba beto na beto da nkyirima baba wo meto hwe was asase na ya nkase ye twa ye ho ene galamse ase ni nkyirima beba no finish bibia ni ho na no no de ato dwase wo besera ban na to da niam bi sei no ya mfa ye na nsifom na action ye de beba no anya de be hunu nkrofo pa de a omunyai entwon de ohunu ne se emre bi obi kan nkrofo ne na nye adwene kura shoot and kill no woni ye be chu wo site ho ye hwepa de waye wo eponimu a o etuo ne de account wa wo ko be biemu a na wo prempo a wo de be ya de sua de na wo mo di wachi on be ba site ho aba betu fo magudie na enya kwan papa so no saafo ni nyina wo bi atumi atuni ho fo wo se ko sesa wo man no ya de ye na be si fom na ye wo se ye galai ade ye beto den so kura be kra no ene ye ne kun no ebe ye den papa enti o man ne mpanyimfo wo mo ka bie wom wo nyina fa wo nan ensi fom sane ebe ya the fight against illegal mining aka galamsey no ye be hye kun ni mu kena ni ye be ma ye ni aye den eniama ye be kase ye de be kun no nso no enye niama e be bon krofuo hu no ma anko site ba bia so ma kwa kotu ni kwa abone so ase nsuo ase nsase ase ye kwa ye nya san de ane kun no men e be che ansa ne ye betumi abe hu
yo yanto komone so na enkran na o chese apostifo oduma che nuanu mienu bi o chese wo susu se o makumo bi o chese papa na nyemfrinhia no aduonu mu 9 54 year old man osusu o makuno amoma prepra na ere kra kan we ja ne fa from the sea na na enti aten yese Jacob Kubin ko no tiemu no mo yama ne enti nkra o de breye yo na no Thursday 6 August enyimre be say 8:30 to 9 mu ena nya ne enti say itu akasa ewa ye tuba estate ba kwa ye friend Beach Drive Estate I know what tuba junction home a ye de meka ekopie mu wo ho ekodu ye na eyampa peni bi da ho mu a odam modem ye de ntoma akata no ho na ye hwehwe mu no na kese one ne yire eko eye jogging ena papa ye friend no eye Mohammed Rahman we di 54 years Mohammed Rahman we di 54 years and an ye Christian Fosu also edi 53 years omo ko eye jogging enyimre be 8:30 mu omo fa omo estate gate na no omo kodu omo fie be se 9 pepepe anche ena adehia e wo no ti se etu akata na etu ni kasa wie no omo ti nipa na se nipa egane but within few minutes no omo hu obia afensu no ye ko eye baby a omo security post no wono se bia ankasa time no omo hu so obi e de breka abetwa mu wo ho omo chemi so omo so omo hu bibisa nse ma police for e wo wager any tuba e ka bom e bon pepe wo kronu mu sa ma adechiye na adechiye no omugusu di nhwehwemu no etwa so e ma yesuko yesentrofa yefi eye kaso no nka wunya sa kopie mu wo ho e Friday no e ho no e na adechia e wo estate ni mu kire mu se ade ne e yo mo won paisan se e owura Mohammed oni ne yiri omo pe kasa na abribia omo twamu e wo monim ho enya ade a omo ta ko jogging po na aka se e ade a otako entino omo abon omo di nintente e na omo abon tu sa Mr. Ahmedi da oko jogging e enwure ni sa da na e na yebo ni tu no ente ma de hye wo ho no etu emika kwhwe ya omo ehu bibia no e yom wonwa e ma na omo di esu na ehu ka hu egajo edito e yensentofo enim e ma ye de betu da enrada ye wo ho na nya nti ese a police form wo eye weja ni XCC aka bom achinkofo mienu a amususu se omo na edi eye sa bone no na abran hwehwemu ekoso no eye enkofo omo sa eka omo no eye billion oni papa no na eye ejuma omo to eye cat ewo eye tobu to ho omo na billion no oni ni nua a ye friend Adams na ti eye dan bakum na abran omo chi no omo chi eye billion first chance eto tuto no ekoso no enipa na eye police for no esusu se bia ebetimi anam no so ama eto tuto no ekoso no eye billion oni eye Mr. Adami na eye ejuma nta police for ekonifie ekobo search omokoye no omokohu se etuo eche ni drawer mu ohono no nchemu se enye onu ni tuo na mo mo besere to mo ntwen ni Adams ba na omo bisa no police for na ntia ase omo hwehwe bebe Adams wo na omo koche no ede ka eye billion ho na hono na billion Adams be kire mu se ono no nokwe ono na etutuo no na okoji etuo no ewo ye na danfo bi nche ye friend Gideon hono di bedi sa adjuma no ana police for business say na ba ne se ndie nko na papa ayo nti wutumi eje ne nkwa edi finisem o kire ma baby aye papa no eye ejuma no ni nia wo ho eye okosra no na baby abeko bia na papa no se no ye kwadwofo onye ejuma na otifie ni nia billion ko ye ejuma ba na ono dia wusa ni srem ento oye kwadwofo ma ni mba na ejuma mu hobium o che ma de bia papa ni twem no ohu na owuro ni grass abafom no akase wo ye kwadwofo pa saa tem na aye papa na ye ka no eno na che na ebufu a okọ na damfu bi ho ye friend Gideon okoji tu aminu kase gu eye papa no ene ne yire so papa no eje etuo no dodo na ewo ne boso ene eye ne tim e ma ne hwe ne nkwa ne yire so eje etuo bullet ni bi ewo nechi na nyame ncha de ne yire no we film e ma a police for epeje mu ekopie mu wo eye ayaresabia na eben eye estate no esansa ni bambo huntinu minu kase a police for eyi ne fi sa ayaresabia no akopie mu wo eye ayaresabia fofra oje eye ayarehwe eye abranta e friend Gideon de odi nu akewura a police for hwehwe no na so nkofo mienu eye billion eni ni nia Adams no omo wo a police for akache a omo bua nsem no hwehwe mu ebusiafo ya ye fancy kana asem no kura ha adwen so ye kwadwufo nti no watwetu akwa akoko no
Okay, so mo tom kan dia nka bepe bombo na ade abo no. Ya semu. MNC ensan for penny of agina ntwubosi ak na bo for na apia papilo ne eja samnom slomo ni mu asarbia mina eye won ma fam de na kodwo mo ne mo de call Facebook so jataba wa has mo mo bebo ichi de mo chinchin fidin from ma ye. Me din kwa me gene boaten professor kokoto na afi. Mame adwa nyanta chando. Ya de mo nyina ase ma mo aniti ade na wisi. Me fa birthday wishes we ento aso ne enko. Happy birthday we ekodi ama Emmanuel Boachi. We every Prince JB ho. Princess sorry show happy special birthday. Enkwatintin dia hoden ewom na wosre ede ema. 1029Fm. Na swade ema. Na feda sese enye adanse. Happy special birthday to you. Na de ho no ekọ ede ama Fidelis Osei Frimpon. We every abusiamu ni nyina from the Thor family. One more essay, one more show. Happy special birthday. So I bring you na wo fefe no. Almost Erade said, the family no airborne pie dia fan who biano Erade enye enfama. Happy birthday to you, baby boy. God richly bless your new age. Happy birthday. Now the chat no ekọ ede madam for minua. Onukro ya ye me designer. Happy special birthday to you, Sarah. Enkwatinsin dia hoden ewo mafia. Me we she edema afeda sese na ye adansie na ye ni munyam hye ye wo bo ho mpaye bi erade enye emfama so hu se magegya den ma shatade bi na ebomi a abaye ya na dwudwa me kakrakra o. So happy special birthday to you dear erade enye okese ewie ye nyina we so na ye nso so na krakrobia na Asante ne na pamfo Asem Beba Dabi die di ho wonom emfanto so yakramo Apomode mapade enoane hepa plus mixture. Apomode mapade enoane hepa plus mixture. Hey, unia, Pavi, and the black smokes mixture no. Malaria dronana. Ane, say nam sa. Ubeje di sa menim wife nyina ye tested positive. Aye no mbie no. Say e ku malaria mo no nyina. Am ye nyina ye negative. Ade ho. Won ma wo ye hepa plus mixture no. Ene wodi we nsu aba. Sentia. E was say wo immune system. E strong de bia. Enti Pavi E support immune system no. Na plus mox no so e tu malaria no gu. Malaria symptoms. E te say etipaye, afiafie, wonum ato, ahomra no sa. Achakura 4 days na Pavi ene plasmox mixer wanom no etutu malaria na se kura anya sa dia ko hu doctor fra 0542 778572 ana 0542 807907 magie dure di pa Pavi plasmox ena hepa plus nyina apemfo abato mo manufo ene kwada woni mfiedu mienu kan o pharmacies na heba shop FDA aje edwede nkrato yatum Hey, Opani, Mashusha watche. Se perfect series books here. Oma me koto obi mame mano. O wajajai. Abua wa mo se wo to make kai kama. Wa kabrofo. Wow. Na nkontabu akra de ejajai. Wonderful. Mese Ghana for GAJ perfect series. Atumo no de jai. No de animdifuo ene twe wa nwoma bia. Owo crèche, nursery, ene KG. 102.9 And our science, creative arts, maths, RME, history, coloring, computing. OWAP nina. Every basic 1 equals basic 6. English every basic 1 equals junior high school. Ne bane combine so a owoni nyina bi. English nom and maths nom me say books be anywhere. Perfect series any bi. Na GS any naka enso am approval into obata bia nkoto be maneba. Hey, and na so we there. So ko be kura betumi akotu akoton amani students o. Na eno kura de what table no so say hwi wo mo sa set mock exams, terminal exams and midterm exams at the mass school so a here wo mo a etufo nko aputuoja station ho a enkran dance mine first stop any omamu ba bia ye tonton books bia for 0243 299938 and 0540 755 465 perfect series. Your worst future is secured. Apomode mapade enoane hepa plus mixture. Pavi plasmox hepa plus mixer etutu malaria na se kura. Sweet darling, my beautiful baby. Hepa plus mixture ye busie ya no mama hoden aba. Busumi pini menti ase me do. Tie hepa plus mixer enya adwuma ebeye wo nipadua no mu no. Afie kura na ebeye onwanwa mo. Eduro ye ma general well-being. Ebusua pomudin hu hia me yie esne bibia. Entimi manom pafie ha. Share wo ye Hepa plus husband.
Ye de wa Hepa Plus husband. And they also we Hepa Plus wife. Na abano. Hepa Plus mixer. Ma je drone di pa. Pavi Plus Mox. And na Hepa Plus nyina. A pin for about or more manufo. And kwada we ni fie du mienu ka ho. Our pharmacist na heba shop. Etufuo mfre 0542 778 572 and 0549 297-463. Papa Plus Mixer. Mapobudra Mapa. FDRG Edwin Kraso ya. Nansei mi amidi ho adanse pa se made hu na kofam. Ade ban mio ewe chiro mi woni ye papa. Asa de ebo asi mani so. Mani ne so ye wisi. Eso ye mikusu. Mani prunsuo efemfeme ewowo me. Ensem sei na wo kadia. Ehia pa se Dr. Reni be show. Bra by Grace Eye Clinic. Mayemfe fidie nhwe wani no so. Enkosi wani na chi. Nyere se de nyoma sitie. By Grace Hospital esanso obia yehwe asomo ehwinimu ene eminimo mehwe ENT clinic etimo amota kwan mu minimo ana wasum tai kekau ne sentu de nyoma hudu awrebra wasum setakra you wasum penti hairpins matches ene nyoma hudu awrebra wasum no mehwe jai nebra my ENT for ehwe wasum ne famao da ben na hunu dentist emo hwe wanum ma wo ukaso bi ho no kokọ na chi bramienye scaling and polishing wanum nye hwam kama wo se na so abua bramiehwe ye de bi besi so ma ye fe anampo etu a ye besi foforo de amawo kaka bi jejo e wo se ye tu a ye betu enwema amaka nyina opesi ye befie behwe wo a ye beba by Grace Hospital so okumase breman eben DVL office no bibia ni amienkasa 0244 97 68 05. Setting the trends that others can only follow. Otec 1029 FM, the pride of Ashanti. Asem Beba Dabi. Asem Beba Dabi. Krobea nie. Krobea nana yo. Asante. Asem Beba Dabi yo. Akakune bete. Onua. Ori abe. Akusie. Ati. Quantum pon mo. Sir Orni Marika na o. Okokodoro. Asem Beba Dabi yo. Yesu woha. Yanbisa Peter. Otec Asem Beba Dabi woha. Wuko tie. Hefa piao. Adonu muguhura. Ayeye ne na asienka. Ise nyuma obia ni nyuma. Nyuma ne doso. Nanso di odi amenipa no. Eno na wede. Ohweso edidigi. Otec nyame ma won nyuma no enkoso. Opani a wo pie adwuma no enkoso. Nyinkyire enkoso. Abawo enkoso enkankan kwa mantie no omo ye modwuma wo mu nyina da papa mo won ahoɔden omo dia eni se ame no kasa no bai enkwa na wo dia ma wo dia asɛm ye wo so wo dia sene ya metumi ate atɔ obrani ho hwidi pata ya kɛde na ade akyɛ na ade asɔ bi bebi nso wo mo so na ni asɛm wo edini wo mo kwani mu kura na eyi tuo ma asekan enwo no tuturo nso omo mpa aba omo da so busua ye wadwuma na papa wo ye ne kense we kan say ayi ni na ase nkan bo wo mu nyina ho ban e bibia ye tia e mo brofo enyanka papa wa yi bi Otec mo nyinkire ne dmanu ntumpon no mo tumpa abotre odo ensema ya no mo tika e ye futu sema yo ne ya ne ya ne kire wo bugu ye ma tie sa no mo ka say adwuma no mo ye no emra wo mu obi ani mo ase ne mo ye yo kata ye ne ya no mo papa nka wo mo ho e fi sa bre bro hwiri kopum bra odu obia bekɔ na odin baba betena se se de be ya on be sisi na bibia to ye no awade wan ho odin no tumi no ense wo manya kokoduo emfanya kopum bra wa obepi woni mo nyamo adum ni amen I say amanfo akabia matina omafutue usum sei afutue enya adwuma se ye bepese ye befre wo yire a one ne wo hoi wa na obaba no e wo fia ha obepe mpe le no an le dia kushina no ne ontu tunanu ontu mate se o so obetu ama obwacho wate okay okay mate any edase espento asina Krobea aja nyame nshirawo ami me da obodi ase ona boy asida tosumienu ekoma mu mpanyimfo ne wabegyafo de tosumiensa enkoma tiefo no se me da tiefo no nso ase okay me fa akonya yesu aka kira me nuanu ma mu ba ne se ukọ awale abisa
kwa misa na sɛ wokɔmu a Asem Beba Dabi wokɔ awade bisa na yɛ nyi nkyerɛ wo sɛ woammisa nyame a na nyame anyɛ ankyerɛ wo sɛ ɔba wei ɛna yɛ wo dia na sɛ wohwɛ ne tu ne ne nofo na n'anim han na sɛ wodi akyire a Asem Beba Dabi nti wɔ mo hwɛ yie sɛ obi kɔ awale a ɔmmisa Nyankopɔn sɛ woni Nyankopɔn na sɛ busum na wosum a sɛ wokɔ awale a bisa obusum a wosum no na onyi nkyerɛ wo sɛ ɔba na awokɔ kɔwale no sɛ ni sɛ ɛyɛ ma fa anyɛ ma wa na wagyae Abraham ka kyerɛ na koa ne sɛ ɔnkɔ hwehwɛ yere blɛ no ɛma ne ba Isaac no ɔbɔ mpae na otumfo Nyankopɔn ɛkyerɛ no ɔba pa a ɔsɛ ɔware ma Isaac na Isaac anya ayere pa ɔne ne tena good timi da rade ase yɛnso yɛda ase me twantrɔ antu me yere so me kutuo me ba ɔba nanim ya misa ne sɛ man kutuo nanim a ɔre ne sa bɔ me sa yam sɛ ɔre madwuma ama me so ante free hɔ no mu no me ba ɔda de na me yiri yɛ no ayɛ papa me kan na da o mere ai ɔyɛ great mere kasa daem udani apanya medani wo watch udani apanya medani wo watch ahomachi 5 na miri akɔchi apanya ofana demu abekyerɛ me ɛwɔ inside ya mi sa no ahomachi wo apanya me se machi no ani nti nyama bia miri ye wo fie hɔ no ano odin me de ne maka sɛ ɔyɛ na sɛ me bu anjo wo na ɔyɛ ne falifo na me de asɛm na betu wonim sɛ frɛ no na tu no fu na dia ɔyɛ no onya ya ɔseme yɛ konkonsani Ernestina papa do you respect your husband na afei deɛ na aba adekura ma ebu emba mu ne sɛ wa wale me woni me abrɛ fie wodi dan na hanya ama bla ne so yedi ama wodi dan na ama bla no ama bisa wo sɛ ha me ne yesa ama wodi dan na rent na wo ka kyerɛ me sɛ wo so ontenam na tam so ana wa yede na wakɔ 3 rooms me hu na 1 room na osi ye wudia 1 room na osi 1 hu na asam wo ka ti se no ya me brom bi na esi 3 rooms no Ernestina o ka kyerɛ wo kunu so o mekoto anim na wo mfa na adwuma ma no papa adekura me ka asa no o bla no me bua no pa cha me bua no pa eju obekoto anim okoto ye o ma ne tene ne nsa e na aka asa wo de na adwuma ma no ye ntina wo ka asa me bua no pa na adwuma no honom no yakogidi yedi yakɔ honom no na adwuma no honom no onye adwuma bia bema no okofa na ma ne beduru ye no me kunu dwuma sɛ ye me na me koso me eba ma yedidi ama me kyerɛ no asɔre na okɔye no awo apaaso ama omude ne yampa ebo kakra ama sisi onye adwuma kakra ente se me da na bibi eba me ma dwuma mitimi kyerɛ no me kunu fa nche na aboba na fa kopete gu ayi no me kyerɛ na me kunu onye adwuma me safri yam nyina tia pa asofo nyina mu tia me boa me kunu oboa no kwan ben so na adwuma se ya na wa ye dai se me hu bebi a mitimi kyerɛ ne se da ya ni we me da bibi ba se minya dua mitimi ye koye wo ho ade o ma me bodua wabra o mpene so o mpena wade ne so pa chan ile
Okay. And now we odomankuma nyame ayeye enka wudin. And now we odomankuma nyame enase enkamfo ne ntontom ene yedema udin kronkron no. Arofo ne ade hye awie yema yenho aha yema yenho nso akwaba yema yenho ya hyiehia emfamra Otec 1029 FM so ena yadwada ene eyebosome nwotwe ne da etosudu emfimpinu aduonu nsia mu ene yeda so wi ene nso yeda afro awie yi wase hini yebio na breda wie du nso yede Asem Beba Dabi dwumadie no yede ba besom ewa afidie yi so na dwumadie yi da biara dase ehia wa afidie yi so a yese ya adesua esan so ya adekere no nti na awie yi a yehia yi nokre adofo ne adehia moma yense yenho se ye ba besua de ebrekro na amu ne ye bekere yenho nso ade ewa afidika sie yi so na dwumadie a ye die ye live ewo yen social media handles ne so ena wie wada meburu obe join a ube follow se wo follow a obe like on share ya share na wo ye ne sa ebeboa da biara da ye beba afidie ne so se no ebebo won kaye no na wo nso atumi anya akwanya abewura mu bi na ye nyina ye nso ya kan bomu asua de na ya san akere ye ho nso ade awie ye obi love radio for Spain ene mo monitor show no from Spain Yankupon Shamo Nyamukese Afegian Radio se wo be United Kingdom mu a ene onmo so abade mu abiebiem dwumadie ni twagu ye wo Patmark Radio ye wo Abawa Radio ye wo Amansan FM ye wo Breni Radio ena Sahara Radio ene mo amwo UK man mu mo hweyen na mutie yen nyina nso Yankupon Shamo na onyamo kese ene ye wo Kings Radio eni ni TV eno de wo Paris France abuchimani mu dache hima radio wo Denmark Rakus FM wo Belgium ena Sky FM wo Columbus Ohio United States of America abuchimani mu awie wonu nyina nso abo ade mu abiem dwumadie ni twagu medi de Krobea nana Yaw Asante awie yi oji amanie majimadwa ewa afidikasie yi so ena wiei apesemakana nanie matenase na menum yedu ahia yi eye som ne ye ba besom ene Krobea jata machia wa mo ha mabusa se wo mpo no emutesei awiei oba ade achia me wa ha wafa adwa obo akwaba ye ja akra ompom Nyankopon adom ho ye pa na nso so adom menso me ho den ye de Nyankopon ase na ye dwada foforo enenso na da meburu wahini yen yeguso ye toaso se ne yete no sa ne tie enti enenso ye ba besom na nadwe nso ensem wom se dru weekends na enioma sisi o enioma sisi sa hweye na nipa wan hweyi a ehobi na na de wo kono na nso Nyankopon na dumunti de ebeyi bia no yebedi nkonim eja kwa mie akre empom adumara kwa kumase bro no friend de nyame onu ane dan kakra na nso ya san hia ye koso adan no onu a na wa na no na wo de wo ho kotu nipa so onipa bedi uhwamo se wo do wure hye ni mu a obemu abresa echina binu ayiwa ma enti mfa hu ntu di paso ye kwa ye be sudim se sika ne be ma enti won so bre wo moja ni na pesika ni bi na asemu a me be kan se de maka ni sisi na na ma chi dede na wie ba bi obi a ye nche ano awie kwa me ye se ba be so ye be som adofo mabedwafo na wate wonkan na ene enkomo a yede nam ne nso ebi mu ahwerem kire se onipa dasani a wafiri muo na ye kwa akosie no nye saasem weyi a na nka menim efuru ni bi wo ho a ya wonu suru adam nam so obekopa de nka gwa kese krokro no ebi asi ema over the weekends
ensensem bi akoso ema yesusu se oba no ni kunu na abro ne kuno eno na ni na anamu a ma even bema na de siedi a wode ba ye so wode ba besi oba ne kra no sebe abusua anye ebre wiedu ya ye nneoma sese die nipa mfa adaka ne emu ni nsi ko ho bio tu behwe ne de ambulance abesi ho ye wufu sum wia na ne yatamu akosim na from bench a ye di besi ye di ho be ye wufu sum wo so di emu ni si so no tu ambulance no ne to ya wode aba ho se ye mpia mu ni nchim no eno nso asem kese emu ni se wonko ye die ne ko so pa titrentia ma asasem wi esiye ne ba akwada ketwa eno omode akwada ne begina ho kire akwada no de wonka maame na komato ne yemuru ambulance ni mu ayikosie no enioma bi wo ho na onipa otiase a ya amuani na ho awiei ye bekwa ahoma ne so na ya bonkomo kakra ewo sa nkomo wi ho badunim abraboy mu enioma mienu ene onipa sa ote ho a eya ma wani na so na mu wani na ho hwe owura yi one krachi ene hye onom namfo faase ebra no onmu ko school we nyonkunie kire se ewiase me ebia mi hunu me ho se me nyonkunie agya kwa me bade bia agya kwa me akoma mu ni trim ni na dwene mu no enya ne nyonko ne me enti se me ka se we nyonkunie a temase se wo hunu a uhunu bi kire se onum mienu de emfrema mfa wontem onum na ntibom we kotwen we bra we yadware awie ko school ma we nsu wie won ni nyina akọ won akoduru school mu no sika ye die won kabom edididi good ewo school mu enti kakran primary JHS SHS abom university mu en won mo ntem teteye se wo mu wie SHS no obi afa ni we na ba ku ye ntumi anko university ena ba ku tumi koye enti wonu atumi akọ yankopon aboa no wanya akwanya afri Ghana ha tu kwan akotena US monsantie di oti Ghana yi on namu so ko US no akosei ni wura akwa kofi ne nyonko no a one ne hye ase nkwada abirimu no afa ye hwe krachi yatumi afri aburukyire akodi mfie kakra waba Ghana endo ba ye no uhu krachi na utumi hu se oye tough bibia akoyie kaya oba odidi nkan wonanim yeyi abesi ne ho efia okoye watumi abeto asase a wasie enya asem ketwa enti ebra saa ne nyonko ite nka se yese ne nyonko na firi akwantuo mu aba enu odimirika na okokudru ni nyonko ni fie hono ene sa afei na boga waba amanfo atwa ne ho ahia ni we di nkomo eno no fitiye ewo ne pono no ano eno boga ni busa oba etetere njense na bodam ni ben so na ebai muntie dia me kan yo na bodam ni ben so na ebai ena ne maame betwe na dwunagyue so se dabi wonye bodam ni o na de wure fi no wa wonyonko a woni ne sha brabase mo nkwada abrem saa mu koduru secondary school a wo mitumi no papa de oto aso no ono de wantumi anto aso no enei kuadwuma eno oyo no wasi ne nease aka kire ne nkrofo na atwa ne ho ahia no ba ko se de kopam no e manimura nyonko ne sore se wasi ne nease na wo kasa gestures oye sene na no nante no na saa nyonko na sebe ono a ne nyonko a wanim no na wone ne to nsadidie kɔ nakra na no de na no ne ka no na wate
enti wa ma de ye soma no se omepam no kura nuru ho ene oteneye otene sa no ha owura ne maame ene otiem wo hwe nipa somasi bra na wante de onyonko ne kan yeye wamfi ene okoi enti watie siedi ho waye bosan no gina ho ena opanyini bi ba beto no sekarache wo de wonti sei na wa onyonko nso afira burukira ba ka hwefie papa bi a watimwo ena ogina ha waye bosan ne fie nso kwan so ani onko ho no so opanyini me ko ho no asem se ena asie o panyini na asem o ka kire no ene sa abrabo weibu onipa da sani a wutie mie na wo ye tiasefo ya meka mese a utibie tie enioma mienu ewo ho no mo a eya amuani nkoso saa enioma mienu no eye wabotre ebra wuni hwe abotre onipa wuni hwe a ma yenhwe sene wabotre tie afa bra wabenya bibia no su ene ban ya obedan de die e de akire nipa enti saa enioma mienu wei wanhwe no yie e wa abrabo mu a ade befo ase monhwe ade bi o ebra no ono na mo anahwe ni hono net say pe de makan wa fa wadwene fam ebra ba ku benya bie na ba ku ni bie kire se wantumi anko de nim antoa so na mum ku adwuma no otena akuroketo ye no ye benya bie esu ene ban ben eno adan ne die hwe nipa no bi wo hodomo a ho enei oni hwinti odi ya ahwesu ne ban odan ne die oni hwe enei wonyanya bia nyina aso nti eni obebre ne ho asepa emunye ahobrase pa fitai wo kaso wona fom na tietia ne so kro obeye emunye onibi na ade enyabotre maninya bi na hwesu ban no se wuhunu sa suban no a eno na bechiru ndi saa ne oma mienu we onipa da sani hyane nso wa woni obi nam ene wo a obi nso ne wonam sa wo hye saa ne oma mienu we nso a eboa ewa abrabo de mu ena wie Krobea asemo a bepese me ka kire we ni eja ko abe akra wie Krobea asem ni akra moni kasa moni adwuma so entia ya tiefo nyina na mencha Mr Daniel J okay owo Spain Zaragoza okay you know famous mencha na pa good akra wasema odi tudwa mu odi pa o na ewiase opese ohu obi suban a manisika anase manitumi wonya sika ni wia na obi wusa de wositie abrantie ya nkai se bi mpradua nipa si machine na menene ya class 1 maami yes cha gobe na etore edi o wan ka sha menim ne ko SSO afa ebi ba ne nsem wie ye no na mfie duro sen kra egba duro sen kra empo atale be na nani na danfo ne de ba ntia o se onim ni ba bia empo na yenko pamoni no no sika ba afa die sika ne be ma onim na danfo ne ba bia biem se onim akwa nka ehya asie no mpo no ena nka bia nkurabre mpo na ko mutete ya nka enye me nwanwa o na so woni ne ko bia okoduro brochiri a oba biduru no wa yonko na woni ne bokosi atafre no obesra wo no hwan so ni bodani sika ne bema sure ena wiase na akwa de be kan se enfo ni tuni paso enfo ni tu obi aso da obediu hamo obemu abresa o tine bi no ayiwa ma sa nti mo wase bia me ka se enfo obi ho ode ntuntia davi oh me boss ni Krobea wo bi ni be wa ediri ba bi we kra de minim bia obeyiwa ma na nsa be si fem nti woni de sani na ma eya ma woni na ho na ewo me ni ewo ye ense das yebro onipa wonso bre omojani enkomra eye o papa dia ye bebo se eye ne papa dia enkomra eye o maame dia oh eye mini adwuma eye o dia eye me yire adwuma enya wo dia eye me kunu dia enti na wo se eye ono ne dia no enya wo dia
yere ho ate yere ho no nipa ni bi wo ho a eye bre no ma wo bre o ebeduru akira bi obeyi wama awade a wo ko muei wo de hwe bre pa wa bre be ma na yusu o adwuma de wo de wa ye bi sika ba ne nsemi enya maso no ogu afa no hu se wo usisi achia afa no hu se sebe o me no nam kra na ma fere afa no hu se sebe se wo ye kokwa na tuntum a obi de kra efes no na wo de ne kra de asene afa no hu se sebe wo ho ntomago wakohunu oba bi owo apuskere keto ya wo hye G-string wo nhye bi enso na ni wura fi se bra wo bre ma no ba bi a waduru no se nka wo ma usika enka betumi aye se bi hwe enei obi dia wakohunu a wani bre no eyi obi ena ebi a hyehye na beduru saa wo hyehye won so de be ma ya bra wo ho saa hwesuku a wode wakọ wode wakọ wie nurse training wode wakọ wie university wode wakọ wie college adwuma sua wamu akosua sei ene ya wunya wonsa no dwuma wie ye na ye bie container ma wo no woni akesefo ne ndam akesefo ne beye wono mmoyere beye wonti wokọ nurse mu a wo hiehyia dokotafo mpanyimfo akesefo ne ba yaresabia ma hwe wo enti wo se wo ne wa wo se wo sese wo nyame class udika na nyawa ya wo se na atu na ama wo gere enti na otumi kasa fam se won so wo gere onipa yensua de emwa yen ya setenam ene yakodi abadie nyina ansumu ewi adofo ye ba besome weru ababi ewo manim ha na bogalumba mehu se wo Spain Zaragoza ena o monitor yen show yi live ene mo am monitor yen from Spain nyina no Nyankopon hwamo Owura Francis Ejay famous onso wo Spain Zaragoza a very good afternoon to you ene Ades osi good afternoon na ya Krobea Asante ene menso mi wo Paris France ena menso mi monitor show no Nyankopon nyam kese Ramsey osi hi nana ono nso wo Dubai ene Dubai for enso monitor na Nyankopon hia wate na onya okese medase hayes asiama osi akra menso mi wo Otec ija ene Otec for yenso ya bade mu hapa ye monitor show no Nyankopon nyam kese na ontutumu anamo enso emfa ensie Rasidi eno osemenso mi ogoso na ya Krobea Asante goso for yenso ye monitor Nyankopon hia Benji won fensi sawia eno ose he nana ene waka asempa o na Nyankopon hia opi wate wonya okese ontutu one wabedwafo nyina anso anamo emfansie kwadwomoni eno ose akra Krobea ta Rose wono nso ka ho ye nyina ye wo kontanase ya bade mu hapa ye hwew ena ye san so etio ataba kwadwo na ye dase ene wo positive message a wode ama ye no senkeni pefa na wode ayadwuma enka bibia be fine and evidence nkroma evidence udie wuwura mu a na wa announce ho evidence a very good afternoon to you na ho te say mi ogidie sa ho de na wiei na buadu onso wo US US for amonso mo wa hanyina no ya chiachia mo mawura akokọ akọaba yeja okay ho te say mi adum ho ye okay ya fra o say mawura ya biewa no adwajewa ajewa akode adwa ufri hin na bai pacha ifri barakese adankwame pacha ho na otie pacha Dabi ufri ho ankasa na ate hin so boshe kwa ngoma ehe kwa ngoma agrekenzima kwa ngoma agrekenzima kwa ngoma oh okay ho na aye adwuma pacha na aye de adwuma epamade ei opam ma ne mema na mankoa pacha mankoa na ade na wansua mema de anka ho me mitimi pam na me mfa nye medwuma bebre sa ade mema de sika nima na sika wo na
asa asha mbesua no akire ma de na mdi kan esua okay akire na mbeye be ma de kakra eka ho okay sa me ma de ni nso nkeska wo mo oh meye na menye ne mo oba bibisa me de me ya ma oh okay ba de ma de ne de meye ne mo oh okay ene adwoajewa asem bɛn na de wa free kwa anwoma ho abaye nim ha hye wasem nase kirikirem na me ne matiefo ne mabedwafo ye nte wase bo wunkro de na de onam me fa cho me ne papa yi enya etnan ebenya me emamienu obaba ko bema ba ko na ahyase na me hu no na me sua madwuma awie na me ye working pay ewo ahodwo working pay no me bet na me ben ne pa me kasa me ne na native ewo ni fie star Christian service opposite ho na na yete enti working pay na me ye no me sika me gide me ni me enu na ye chedi na o provision stock akra enti koba ne se me gi sika na eyo no na ekase bia yen fa nkofa ne ma megum ebegu ono ni provision store ni mu esan se na me maye madwen se me ne betinenti no na bibia ni ho ka kire me a na me twi me ti free mu enti no me ne ti na me sister moti agrek ekoba ne se dru Sundays bia me kofie se me koye aduane a me hwese metimi abrani bi na oba odi aduane abre papa yi no obecho se ene Sunday pa ena midi ampesie ene Sunday na midi mo obenya ne nka odi bia fufuo Sunday de ke bi obenya nka odi fufuo ba na wo de de na eba bia emo ani ebeye wo fie no mama ni bi onu nso sika nim e your sister mo na sa na me ye na man brain bi oh okay ene didi mo nkakra enti bedru ba bi no na ohia se sika ba yensem enti me maami na ogilon na odilon anim na mka chen se ofi mpese me ma jim sika o maami ho na ye de ehye adwuma yi ofi se sika na me de ba no esua ena wankasa so mbetu hu wo no wonkuta sika kakra ka bia a wodi kita eye adwuma enti me ji sika kakra na mitua sa time ni etua 15 cedis eje 300 cedis a etua 15 cedis enti didi ma asita no edru baby a de wa papa ebesi amu na me no me abi bisa me ho se de na maye wonye hwe enso no amu na me ba na me pese me force bisa ne se on ka de kra maye na me hu me mfom so na me mpa ne chew meka bia enti asini munana na obemu na me edru baby na obi na no ka chem se mimi wie ni sika mimi sika de ko hen store ni musika no store ni musika mimi o se wo wia mimi wie ni sika enti ni nyina mu no ekodru baby na ne ye na owo mu no na mempe because enipa de wo ya ade a manipa ni hu baby o free ba ene baby abewie onde de mu na me homete onu ntina se ni nkomo okasa ho a ash odwen ho a onti ase enti ba ne sa no na mse dabi meko me fie ti ba se wo paka onima na wo kwa wo mpaminti na wo kɔ no okekeka sansem sei enti ni nyina mu meko me fie ma ntina ne nchen bi meko tena me fie south na me sister ne me na na mo ho no ti meko tena ho no mo afi da bia me pie bia no me obeba no me ni fie na obesi mechi na me na na mo ehu me nua mo hu o me be fie a me ma me nua baba ko na aka che me friend kwa kubu aten bago fi ba hawo ana ju bia be 10 11 satan na wa babedu na me de me yumani na sata mo wa free ne nchen ai me free ne nchen se me ne ntina biom okay me ne ntina bi fi sa satan na me ne ntim me hu de opese wo ka kire me da bia wo mu na kan de ma ye na me hu de me ye me ho so a me hu no so ti da bia mu na sa ne de me ntumi ne ntina biom enti me ba fie no a o sam sa no da kona me na frame ka kire me se jewa be me ya woni ne ti a wo ba fie no da bia oba anadwo na me braso so ehu no e kan bi twa bibia so be ma wo ba fie a wo san de eye dan a o mo wanka woni wachi nti ka wakoma to yam ne esan ko na me tie me nana me kodru ye ni gina
and I'm a fine nyinsɛn ufiri wo 1 year ni mu call back no ni busumi ensakra na wo bottom mu ma nyinsɛn nti nyame anim no kredi na me pese nka me yi nyinsɛn ni free wo na me hunu sɛ de me pese me hunu me hunu anase me hunu enso so no ama ne saa na me de be wo ye me wo ye no ono anim sɛ de tie na ma wo anim no emu nsɛm bebrebe na me kwata ma ho wa adomanu adoato adomanu enti yetete ho na no me be wunya me wo ye chi na me ho mfa me ti me ho me tena 6 months ansana me be eno crampo no ne nsa hono yi ena obe frame se o frame se ne nsa ye ne yanti me mbrefie me ba ye na mpa na ne nsa ahono na me ba no so e 6 months ko 7 months enti ye de e ba se me ne di 99 se ya obenya na hoto enti ni nyina mu no obenya ahoto e betena ase afei ne hoto no wie no na me hia ne se enka me pesa me no eda na o kire me se one me nda na one me da me safa nyinsen fufuro enti o kan sa is a first nyinsen ne kura no na nka wo mpe enti o kan sa no man kasa manye yire ne bebre na me de me gya no na me tete ho enti na kakra chi no me nua keto abeware enti obeware ye no na ye Sunday onim se makọ wedding ni bi de enya de se me ba efie sa dade no me ba efie me ba na oni ho na oba ti gate echi enti me ye na me nim ba bi cross afuada na me fa na me bi epru na me ra inside ti me hye dem no oba ti gate echi asi nipa de so obetwe no otwe no enti me fa me tina ase no me bi epu no e na oba na afa afo no friend no e che ne se oba ohun se oba bi abewura dem enti won so ye fast e free chrome e ba afie oba ye no na che se girl ne dan enyuma wo twen papa enti ekoba se akasa e ba ye e free ho e be sise be no kase menya asomdwe bio na ye ntokwa nkete we so ono be ball crash sa ma mienu be ma ba akọ enti ho na kasa de ba between hwan ne hwan oni oba ni mienu mo koin me koin e ma ne ma me ketwa e ba mu be ka e ka chen se oba mpewa uhu ne yonko ba ene ne nko e ma oba no kra e ka mensa enti no ono mpna na waba no e ka mensa enti ade chi me ko me ma me ho e na me ka chen me complain mama me no se be ma de sa since awawo a uni ho ne de e den a obefa wachi enti wani meti na se ne nyina musan e betena ne nchen ene etiti mu a etena asetena mu no mia na mde me ho kowura lomu 2011 na me sha se magisika man because me hu se oniska ana sabi woni adwuma apart from provision am kwato ye no woni adwuma se madwuma we na me sa no adwuma me ye enti me so me ye se adwuma na me so masha se adepam no na sa bre no me amakọ me nua ba ko apeso ame baby kakra ma me makoye baby eti wo pam ma de no enti me nya ska ensan ema no enti me wura lo mu 2011 ti sa time no na me jiska na me de ma no enti se scan kakra satan asa no mu meska kese enti me gi scan na otimi di scan ye adwuma ahyase de na koye kakra ba edru finfin baby no na ayedin gin 6 months obechem yenu otua 3 months de aka ye masem ona obetua de aka no de aka ye masem se wodi yetua bia 600 sister cedis I that's what the 30 cities beba. They are coming na me pass also. It was so assistant cry ma. Me and me pay. And so no so na ojema no. E ma no. Me and me pay diako. Ti mi mom de na bibia ni hwe ha me. Esan se minim se be ma me ne te bobra. Enti no se e dia enye enka hoda. E be sesa. E na me ne di tim ne de ba. E dru ba bi ne de na e bruso. Wonya de ba ne so papa ye ni. Complain kwa o ya de enso nani so akokroma ba na wanya sika free kroma ama
emi se me da na esa man honhom na medi na chi na me twe ne sika tugu obi egate a do betan bed ne so asi ne trase on hwe anim kra na one wadi nkomo on fiu okasa ho awowe medin sa abere onim medin owe onim medin enima bi ho bi na me bisa me ho se ada de na ekoso no ba me na benya akola me kwan ko me bema ana me susu me ye madwe se ahya se me ka chen se me mpese me wo ha nti se de tie bia no na me fight se enima bed dane papa yin hwe ho kasa be free de numa ba no wanso wakomema na eden obetimi ni wa yaka wa bra ayaka no odwe ho awonte ase ofiri krom ba aklada obeba ne nsam sei no akeli aklada ya fro hu se ne nsam na fubo ne nsam ma wo hu se aklada wa me ana wa me aklada na me no edane ntokoma me akla yare a edane ntokoma me me mama na yare otu onye bone da bibie no hono ma efi onka efi da bibia me bo problem even a form kra na ya pepa task so no awon sena ba so bienu me se dua eyema bia etu ankom de pepa so na nyeye de obefa ye ne ho no ede ne kasa obi so ma me ye ne ma me nsa me anye krase ni a oba bi sei Jimmy Foba sa kasa we na papa de ne mete oba bi sei Jimmy Foba ene krase ni eno ne medete ba esan se me mani nti me ye ho hwea na nyi wo ba akoka ho be wo ba akoka ho e ma ni be ye mienu wa bo watna se enti na eden ma me na ma na adane misum because ani ma na ode me fam no me sese wo ma dream ma me hu ne senti ase enim me nye wo hwe me kwa adwuma na mantimi a me duru fie no nan no me nsa na no numa me ba no mu na sigata no eduru brebi a metimi akwa adwuma aba fie be se 3 sa da ne be mi hyeda ne adwuma efie 3 na ma bedu no afi no bedware apia kokrom me ka sei na bia e wo se sa tanka mi hu se wa cha fie kranka be 910 wa ko krom e sa time no fi no kokrom to be ba bedu fi na 11 something ni nyina me hwe no bisa mi nka se ma na mfa bi ma me jano ma nye de ono an ho beto no e na mde titim afi na atetie no na buru so ono wonko anopa awia da bi because me ntifie ntokwa start be 11 something anajo obetimi ni wa hama ma wa hu se afi de wa bre yes senka wo da jojo ho na ade ti a watumi akwa adwuma no sa bre no okofa ne ntokwa ba just obetimi ni wa ko am wo jo ho wonti ase at times sorry ki wo me ho ba ne sa na e wo se me pie kwada abontin ma ko bia sorry dan na mada obi a wo ne be ma ne dadam ne ntokwa ntinu akoda sorry dem me ho mete maka de meka bia enti ase nya adwuma ti nyame anya madoma ne nsa na meba ti wo se me pie ko because ensi me free na no ba no nyame ntua wo ka wo bebre sa nyema na ade no so me nima de property amaye wo a wo kika sansen we de kire me hu se dru bibia wo kaniba sika kita me bag because of lo amaje amount no na me kire me yem kom de ato akwadua ka lo menye ba ko menye mienu woni se me wa enai enum akwankra me fa so me jelo ma woni mase na me wura se banga me wura na makwaje aba na me diska na meto se sika ni otua ne dru ba bi na me sika e me ton nsema ne ada no minti na se because me ntua bi de obaye ne ho no minni enti anytime bia ba bia me ansese me wura abobosia no e wo se me wura ho me ferry for crown wo se me wura ho otimi ka chem place oba pa bosia wonya no be ma de onya bosia ma oba ne benya enti no me na bibia ni a ohwe me onfa wo se ska no ekira ne betua adechia mi ameto mani me hu se menya bibi ba bia nya ska mo fi se ya kira nyampa ye dai mi nya sko mi kokroma mi nya sko no yi na ni not one corner
on so de ba ye be twem my sister ne me tue sika ne ma no on na bank for ne bom ko ne ho no my sister wa frɛ me tina adwuma mu na me phone bella na me mahye me loan ti enso so no bibia ni ho no ma be ma no eye ne fe eye na ho keka se won hu se me brɛ wo me nipadua enti ni nyina mu no wo ye dai ni nyina mu no na wo se me hwɛ se ono abebi ka kyerɛ me se da bi agye wa me brɛ enti si se nka minya taxi ba ko a kebeboa ampa mete na se brɛ wo ho anya bibia kra se otimi ekɔ adwuma de taxi ni adwuma anya bia kwensi no ebetimi aboa nkola no mete na se eno ono adi kɔpɛ taxi ba se me nkwaji loan ni fa nto taxi no na ye fa en supporting nkola no school nam se mate na mbisa nse na taxi mi hu se wa taxi adwuma da ubetimi aye o se an metimi aye me ye no no akɔfa taxi run ebegina ho ni ye kan sika that time no say 25 million okwaji loan no nam di twa taxi driver no ka e wo fie enti e twa taxi driver no ka no ene papa driver mi nim so no aka chem so no na be ye ho adwuma enti no me de man hwe ba bi kra wo de ka na be fa na sese enti e kire du na kakra na ye ho star ho no na enuafo bi wo ho no mi pie se be kwa adwuma fe me hu se ka no twinua ti mi be fi na Rofu wanga chem se taxi wo de ye adwuma na fe de ntina de ma driver foforo o de twinua aha beifo wo do no ka kra de se ne asai ehwa che se mi hu de mi nka bi bankasa fi se mi jijima no ade obi na no asa aka bi no emoa me na mi twa so enti taxi mbe system no ka se mi nim ba bi kra taxi na akowie mi nim ho asem ene didi mo a edru ba bi no me ma me nua ba ko be free mu na atete ne bro so je se me dwen ho a mente ase ye honum efie honum na wote no sport we animu na me so edan me timu no me so ja won chemu sa na matena ho na me didi na sport no toilet mba so hwe me adentin makotena ho didi me nim se obi hye honum obi hu se me didi ana papa odi me dwuma papa me very short ade ko adwuma mama ma chibi because akwan afa so a wodi matam di hu no me dwen ho a mente ase nti ko adwuma no mama fie na me fa ho na me kɔ me ma me ho waja aware na me kɔ ka kyerɛ ma me sɛ de kwan papa be man de me fa so no me sisia mente ase me nima de kra ma ye no ɔno so ye nipa bi sɛ ye nka na sɛ mo nkyerɛ wo because be ka kyerɛ me sɛ wo ye hwan ambeka wo no na sɛ ma kyerɛ wo e be sa be dane ntokwa foforo enti the best thing sɛ me kɔ me ma me ho na ma ti ma me ye no friend wo phone so kofi wo fa me be na nye se na wote ada na wo ha akla ne sa enti brafie na me wo fafo entina se ne ensiesie ensem a ekoso no ekire ya edin be se don hwe kakra ofa phone jewa woni sa oresem de woni mani a ekohia ene yakoka ho asem enti no misrawo twa bibia so ne bra now eno ma me you know I know of a bien gongo shia bibia ampa mete na se wo san koy san ba fie because na me ja me ma no ho a na ono ene nkula ne pe ti e ma na me ni wo machi na me hwe se sa me ye ne sa so obanya atenka bia na onya sa atenka ne nso ene ofre na me kofi ti me koye no enyina mu de ensesa ye bia eni ho sika na na mde mguso amje sese wo da so wa aware animu mini aware animu ewukra na ye mpna twen na nya aware sa wo ka chen so nkoye ho ade wo ka chen se minya abotere aware obi ware nya asem obi ware ewu obi ware sem bebrebe no de aye enti wa anko ware o enti sese a wunnim minim biem eye dan na wo free mu kura wa ma bi mi ma me nua ba ko free mu ketwa na ko free mu wa pesekubi hohoi etri honomo na yakwaye no esanse na atetia na odi mi wura mu bebrebe no da bia na mi di mi komo kire me kire ba mi sese wa aseta mi timu no de ma me da bia da na mi ni sutie me ka kire ne se papa mi hu na ma ne ka mi hu se be man enya adwensa kire hwe nipadua no na nka wo mra fam na nka wo yentena so ndwim da bi on hwe hokra enti ko dru ba bi se
me could ye kwa ye na ye ba no me bra na me maame no e ma wo ho no omu ye tu nti ye ni nyina wie ye no e na me bra ni nua mo na fofo omu gigigi ye numbers nti me de me de number na ma wo mu de ba ye betina baasi mu aye be fie no na boy ba ku frɛ me ti ne nkasa me hu sɛ ɔpɛ me to ani bi didi nkɔma bedru kumase ti bedru kumase na blockade line me blockade line sɛ wo different number and wo de frɛ me to de frɛ me na nkwa no ho me ni kasa ye ti me ni kasa ye sɛ me gya me phone to ho no wapeke boy ne number wo me phone so awia me wo ho no ma me sɛ message wo me phone so wo de papa number attest me sɛ number no minimum ana wa frɛ no ahye sense me brand din komo me kire ni se de ene mate ti ma fa bibia nsen se nyam ne be ma nete me wo ma tu me ayi se ti de papa no ka kire ni bia na je se me medikan a kire ni mu dada na bibia nya ne wanwa biem ti sa bre no ene o hya ase se na ni ba me so no na dwi nyina ne se ma wo tu de me nya ni pa biem enti sa bre no wo hu de wonya ne ho me pie na me tie kɔ okra na ne ye mahye no otimi mi piese mi kwa adwuma ofrifie na odi machi hwe ko amaye no kwan so efri se ohun se menya be ma bi ne kasa na am se sa ene mi bra wo se bi gina so gya oni sa bra no mama ne chance ketekete o sha se so be sha se ti se obi obe ya bo me foforo na am se hwe o mma tete abre me so abre me ti machine ni na me ti ni suo esa wonu mu nsem aka kire mi nti akoma me de no wote no enye bi na me hu wo ho ti free honde me wa fi money ni chance me fi ni kura esa woni na wia no enti wo tu free ni fie na ko ta me ma me ho enti se ye na me ne ma me ni fie ho okay na me ne ahyase na ne me ko so nya na ma me ni fie ho enti ye kwa ye no be kwa ye na ma me ba fie ho enti ehye me den say anya bibia no na akula no kitwa no 7 years eko 8 years na panyi wo 13 12 13 years am say anya bibia sem kula no ehwehwe obi no mo ahu na ombekọ na nan nchen ene na nan akodi nkomo ana akoye obenye obi akwhwe no enti wo se me bra wo se me sori free ho fi se me ku me ho ma wo enti wo free ne ho no wo ja wo mani mienu nyina ama no se bi anya yiye kura no ne maame ebehwe enkwala no okay enti me ko me maame ho no mo no me kodi na kakra na ha me maame mo na me maame mo se waja o ma wo wachi enti na me hu de me nya me ho na me ho yira me ti the best say o se me be pedan o ba bia nkla ni ko school e na me fa nkla ni ko me maame ho because mu school se mu ti me pese me ko maame ho ti me be ha dan wo ba bia me kan se me ti no na me de nkla no no pressure me fa nkla ni free ni so e din se me ja nkla ampa me ko fan kula no before say me ko fan kula no kra no na me tan ma me honum ka ko frɛ me je obesi nkra ne niema na makosi nkra ne niema na me ma me nim sɛ wɔyɛ nkra ne niema me san ne no abetena biom na nso so entisa ye wo me san ma me nya ho aboche na me no me si me ne ntena biom nti me ha ho ne sa sɛ me ko tena ne nche me so biom da bi me nim de ode ye me ti me no ame me nye biom enti ne nyina mu no na ebla me fa nkra no akofo oba afoforo abetena danim onim se me ne meti oba no ho pampan a meba no abepam oba no me fi ne ma me frɛ me ka chem se jewa se na si o na wo ye de ejewa beba na wo ma na mse anti meba man kan chem administration se me ma na mse anti meba ti me be fi ho na mba be sinia ma wi akla na je se de wo papa yi sinim be se safo aso ne ma me wo hobi ntakwanya de ketwa ni ma me bisa se ade na jewan kwa ba ha na ne ko so oba foforo ba ha woni oba ne nko okay ma me hwe bibi sei se ye ya ye ka sei we free ho uja nkwala ne ho ye ma pressure into ko han dan ben nkwala ni suku se ye die pa na esi ka de esi nti amo aba ha kire e no pe me no ti me ka sei de esi panyini no obedi me ho no mo okwa ss na ena ketwa ne so we ewo papa ne ho mwache me ncheye me mo de me ncheye wo makomem na hwan na ache papa na ache papa ne ma o ka se fa panyini ne ko na me fa nkra ne nyina akoye me fa wo mumie nti ye de na ketwa ne ko di papa ne ho na akoye se ono papa no peso che se panyini ne babo ketwa no
ye wo ho nyina no sa no te se panyin ne boketwa na onhwe mu since aketwa ni su de panyin na abonti o ma akla ni nsu o mpesa ne babesu enti through Fridays I mean fa ne mbre no ti Friday na akla na pon no ma na fa school car e ho na school car no so faster ho na akosi no Monday o best school no aba me ho enti di mu afi na akla no o ma ne mabio ɛna ɔkaa ne hɔ ɛna panyin ne nso kaa wɔ hɔ enti deɛ na asi enti se na panyin ne kaa me hɔ no no panyin ne free SS2 ɛbɛdeɛ ɛnɛ ɔbɛma ne sika akina na ɔtwe nsika ma deɛ aka nyinaa ne ma mehwɛ ɛna deɛ yɛ me ya ne sɛ ɔnsi ne pinka nkyerɛ me sɛ gyewei mehwɛ ma akua biem wahwɛ wadeɛ ka menya ahodasoɔ sɛ ne papa se ɔnhwɛ ne biba ɔyɛ ne ho nada asɛmenyɛ wɔdididim firi SS2 one okra no omu textbook mi na metɔ ma ne ɛna me de bi ba saa nkakra dru SS2 kowura 3 kyese kora papa ne besi mi akɔ school mu hɔ ne ba nanim kora no wɔn hunu na ne ɔkɔyɛ de wo school mu hɔ ɔde ketwa ne kɔ school ɔde ketwa ne kɔ gyina ɛkɔ ne class a na wa bia se panyin ne wɔ sɛe panyin no SS1 ebe kɔ 2 sese ɛna ketwa ne so wɔ sɛe ɔkɔ classes ye bie school ɔkɔ ada school kro na na wɔ SS na na omu nyina akɔ international school baako ɛwɔ agrek hɔ enti no panyin ɔkɔ panyin ne nkɔ SS no no ɔkɔ school mu hɔ no ma ɔde ketwa ne kɔ a ɔhwehwɛ panyin ne tira kwae ti na panyin ne susu nim sɛ ɔde nsika gya ketwa no ti ɔkɔ a na wɔyɛ wakɔ ketwa no dada de sika wɔ si da bi na de ɔkɔ saa no wo wa amani bi ɛba saa wo me kɔ fa nkra no do ma me hu ni sɛ me ma nkra ne mra school ɔde o musika chop money be ma wo mo enti na de me ne se me de lol fair man kula na omukwa okoma no chop money edru ba bi no eno no nko so ka kye me se me akua de me nhwe ni bi okay nanka me da me so me hu se ne papa so won fi ni bi okay wan ka ne sa enti bi akura na kodru mama ne case ka okɔ no na wafafo afre ne teacher phone wafre me se mama me se yes dada ma me sika makobisa kwa me wa ma me sika na me se sa matine ne mi obi a na ma send ne the last time me said the aduane say na me ban de ne suo frɛ me mama me say yes de dada yam de me ntimi nyina no ne say bi na me share teacher ni no so yeah akra no ehia sika obmani bi na ebi won so o ma na o mu fa phone o mu beti akra beti a friend be 3-4 times na onyeye on pekene ko because onim se teacher ni number na wo hu ne de ne ba ni ihia sika o amani sika ntina ne ba ni teacher ni number e frɛ no on peke ko no enti se ya ketwa ne de owo papa ne ho papa na ehwe ketwa no mugya ya di sei nie mugya ya 4 years ni emfie 9 nie emfie 9 ni nyina ketwa ne wo papa ne ho me kasa 3 years ni na 3 years ni and 3 years yi mu ni o de tobo e na se panyini ne nso akoduru SSY ya okotu o be kotu me fancy e makwan bie school ya okotu oh okay enti 2 na okoi papa yi mani sika kora ana to de bi o mani bi me hu ni sika wanti me kan last time o de ni sika to me phone se me nyima me ba no okay na wabusa akwara ne nso se eya wo papa wo frɛ no e ma ne send this card ma wa na na bisa no okache mi se okọ ho no mo ena ne papa ma ne 300 cedis ena okọ school mu ho so o send no 50 cedis ba ko so from to book ena o send na 50 ba ko 60 cedis say ne chop money ti da bia akra ne free school ba our body mpachai on from to book 50 cedis ni book ena sa 60 ba ko 50 ni de na ye chop money akra no ko frɛ no de aka ne ni nyina wa enti se die pa ni hiawo de hiawo ne se aha se ka na ye toye no o ma mi hu de ne puma sibra koduro fi se ye to mankla ne mienu se ye de hwe wo mo ya fa ma ba akofo eti o ma mi hu fi se o ma o ja akra na bo so se Sunday kwetwa mu no visit me o mo ka 1000 tobo o de menye ne tenten ha me se enti de hiawo ne se taxi no akra ne chefe wo mu na me fa mo akra visa me homete na no hwan na gi loan no wa hwan na tua loan no ye mienu nya ne tua loan okay enti etese onhwe panyini no enti wonhwe panyini no okay obi ebe prefer se na Krobea busa we nso mame ketwa ne wone ho hwan na hwe ketwa no ketwa ndi atieni
ebra mi hwan na hwe no ono anawo ono na owon ho mi owon ho enti hwan na hwe no ono okay wo haketo ani bi nso wone ho me ba cho de tie ni metimi aboa no onim bopa ye no to onim de metimi ye ma no me say me ba tobo asem we edo obi akoma so memeti hey me busa de edo obi akoma so asebe sa nipa ni ha obi busa me pese me busa se ketwa na ono wo ne ho no wo hwe ni bi me hwe ni bi a oye me hwe wo hwe ni bi me hwe ni bi wo hwe ni bi de ntia me hwe ni bi nie me nim sanka me ba de me wo ne papa ho ti bibi ni na me de kwa nke ya asomdwe edi kan akura ne ko papa no ho no me to bossa dozen ba ko na me de ko ma akura no edi na kakra de we say 1 week time papa ne so abossa no e de brɛ me eto so bi na mpamata de shirt ni down ni kaneto o san de suma ma e de brɛ me eto so bi man bosses too papa ne san de so ma ne brɛ pa na me ra ho enti free hod no ade na me ba ne papa ho na me man ade na ne papa reject the brɛ me ti me free ho kwa je dan foforo so ba page ne ne hwekese ya me mani sika 1000 wa ba na nkla ne mienu won ho se o ka chem so oni sika a o de bo ankla no ampa me so me ti me nya da bia se je 1000 na me de ma no sa brɛ ne nkwara ne mienu na wode na sa atam ne omumu nte e bi ma wo okay enti obi be ka se ene seketwa wone ho na panyini wo ho a sama che wanwan obi amfa ne de na mintimi mama koma nya ne sa ma ne nya yesan se mbani nyina la me bra wo mu ho aha se ba ko wo ho ba ko wo no ne ho obi be ka se ye 11 enti obi anhwe wan na e wone ho no dabi okay atiefo awiai asemo e wo ye nim hanie mpa che wo we dia misrebusa waware foforo mpa che me ware ye onware mpa che dabi hwe ade we ho moma ye nhye ne nso na yenhuna de bi se wo ye bema na wo ye oba bibi a eya adwene hu mienu menka se obai mene na wo baako mienu miensa entima bona tenase obi mpe oboa obi pe hwe ada oba ni benya o replacement no sa ada no kwa wo mabio so wo study the awrai kan ya the moment she got a replacement and we see na dream pise wo me so me kwan ya mefa so am de be jaw e ma na hyew she got a replacement okwaye ya jejeje number ne bra namfo nom ne ade ene ode ne number ma baako de friend on ni di nkoma free framantamu e beduru kuma so obeduru ya na oblock no o ma nipa ne te ase se oni be ma ne te na emom treatment a be ma ne de ne namunie hwe mema ye wicked to the extent to say wo yo ba na ukoka oni wukunu ntem asem de bia be ma ne de ye e kire be ma foforo no a ofa eno no ho as your weakness no gina ho ne so de piniu o de pe wawe untia sa na mema yete ye opportunist mema ye opportunist enti the little advantage a ye benya enti enei sorry ye oye odai o ma uska o de wa ma uska ho enya hwe me send 20 bia free me phone so ye strategy e mema useful enti sa time no oba na hunu se okay ohun se me ne be ma foforo kasa de broken heart ya chew enti ene emenya ama na chew be hyew ene o ma ne hye no odija akrachi eno ye baako ye woni pa bia onum ye deep thinkers he deep thinkers ho se obi a odwene pa se wo ye na de a memfa ne light se me bie ma no keke ena me ka kire ne se wo ye kurasini oba ben na ene bema asumasi so ye deep thinker wo woni na kasa sa nyina wie e bia waka kire ne se I am sorry empose me use is our words no edema no as a deep thinker okotenase a afi no obe reflect on sa words no and this okoto so say obi te ho ono nko a oni obi ani nkomo nanso osu a oye deep thinker ono obi akọ awie amani pa ne kansam a ya kire no afei na odwene ho na esan nisio no wei oye deep thinker enti na na saade no ebi ye no mama ye ni na ho
me dia ya me fe pa wo ba ho aware fo ma no e ma ni me ma tie bebre nim sa de we ye sa de no mu kunu no mu pe o mo boys no mo pe oba otumi nya akokoduro friend na de me kan de wo ye panyini a wotemase oba onya akokoduro friend na da bia ye mema ye na ye kopen na e di free ma ne ho na wo yere ana wo ba wo ne te na sa ba ni tumi nya akokoduro friend na e fe papa oba se onim sa de ne ye asua e ya wa eto de bia friend na nya da bia ne sese be ma e friend na ene kofi wa ha emfie na ni enu onu mu ate sa kwa na on ne kasa voter oje o number na on oda so ne kasa oda so ne kasa ono ne twen ana ono na ntwe o twen ne twen because a kwan no wow a kwan no wow o be ma de edidi kwan nwa ma ye o hwe edidi kwan nwa ma ye hey boys go for there yay edidi kwan nwa ma ye say ye fa ka free voter heya we podi ye heya voter de ye heya ye dimri kawako edidi kwan we over do say le mi enu bi oh ye kasa de by bibie ni ho amba chese oba kuma seda David amba kuma na on so anko hoda okay kofi wa kofi nso mekere yen die ntia na mam ye ma menhwa de bi na menhwe se beye ya onne be me se onware na onso onware ya enkwawom enkwanim oh yes sure oh why shey na you enkwawom a ebi a wo wakoma mu no se jaketo a bi so wo ba bi kura me de mi ni mu bo metumi abom kakra e be de enti wo wakoma mu no se enkwawom kakra bi kura wo de ma me ebi nim ketekete kura enkwanim kura okay ye behwe na yehu kofi what say good ye de nyame ase ababa wunim no enim pa onene wo ma say emamienu so te hana no wo kasa na ka bebrebe o te ni nyina uyu ho ano say me no kre esema wo ka efa loan ho de nyame no ni nyina ya de no kre no jilo ma yeah but loan ba ko jaba no ke na e kitwa bi a e ba be kura me sem me so me ton fonds like chatters what I say loan ko jibre mi a the same loan no e no me de me hwe nkola esa atwa loan esa ye bibia mpese bia metimi de aye ofie bia enti ba ska nya de ansome onso bi ole okọ adwuma ba onso no mi hu ne mu bia at least ole support mpese bia edwade bi nie ana bia nkọ school sika ye bi nie ana school fees bia se na tie ni nyina ye loan ba jame no eno hu twtwa ho a ti loan ye de esa plako pe enti otimi ko ji loan bi the last be ma me loan ko ji ma me no na wasan di loan na de asan boronyo ko busia wachimienu e de half aboronyo ko busia e ma de no de ma me no asa be pede wono hono na enna sa o de abo obi busia o ba ko so ye de ensa kan sika loan mu se o ye de on twa no ho me so mi twa loan ale ta jis kam na de o da ko busia that's crazy wu tua full loan eyi no ba ono wa chemienu de farmer obi yes ma gbe mi say e ba de frame pressure ntimi style bia etwa se de o twa eduru ni adia no support ntebasa na utimi ko struggle sa ko jino fufuro na pale loans we be 5 ni na struggling ntimi ganda mu style bia at the same time krano loan na bunu se yakum hwe bibia la bibia ema itimi twam na tin ko plan mi hwe mebre me ba so ko yojo de eneti enkra mi nsuso ken se me braka sa ojulu nsuma mi so a o se mi twia ko bia ma emre onso ko ba se yo he de fa bi ma timi me hu se aduma de bia so kui e mo bla de bo ma bla bo e mo bla de bo ma titira ma friend sister bi wo south
ɔsɛ bɛkɔ fito bɔs na ne pam deɛ saa wotumi pam adeɛ gu hɔ na obi ma gye ma san kan sika woso ka bi kyerɛ me woka mete wase na yɛtitim titim a lo no de nyame nim nie ɔgyegye maame ama na ɛden sɛ ne twɛn ho bɛden ɛbɛden ti wo ma na me sɛ saa deɛ a yɛmpɛ sika bi yɛden yɛmpɛ taxi bi yɛden ɛntɔ ona do adwene den ɛma me ɛna wokɔgye bi so bɛ 25 million sɛ tu shabo bi okrum ɔte abi wɔ ha mu keo na kana ɔde nam no asɛ fit but no ɔte mu no wɔn ntu so yɛ den ɛwurade ne fa ɛna ɔyɛ de mene kasa na ɔyɛ de ɔde ka yɛ de ɛbrɛ me yɛ ne toy na kɔgye sika yɛ de bi twi ɛka ka yi nam hɔ a wo di adwene ka ba ho sɛ ka no deɛ ko bi sɛ ka na dwere ga ɛnyɛ wasɛm ampa na kana dwere kana asɛ na mo de twinua na kana sɛ ayi abi wɔ ha utumi to ne de ɛfa nnua ketenkete bi yɔ santa se fa se mo yeah ne tibi sa ni kakra ma utumi se bi a obi se kakra de twalo no ɛfa nnua gidi sa na uka sɛ me sɛ kana da mabo no sɛ juriga dia onyɛ de on fa ho ampa na kana da juriga na esi hɔ esi fa ko sa me tiba ni nnua kana ya to ko si kemi suru hɔ na sɛ kana condemn no me tibi ko ho biem ntimi ko kan ho biu sɛ sila no kan ho sika no me sɛ twalo no kan ne nso asɛe sɛ me bre medium pa sɛ oba me no ti pa no ɛmo be no ɔde bɛboa me apart from loan no chief no lie ti sɛ bia wo sɛ day asa na bia akɔ fele food be sɛ ɔka no akɔpɛ go sia for loan ɛno kra bɛgye loan na sɛ twetwa ɔmo ka na sa be struggle wɔ me so na da na adwuma na ɔyɛ no ɔkɔ a ɔsi wonya sika ma na ɔse ɔpa de a ɛnyɛ ɔmo magye ɔpa de ɔmo magye ti no mitimi nka ho sɛm bebe tɛ memia na me kasa ɔse me ha na adwene ɔse me disturb no na wodi na tem chief me nyina tem ɔse kasa me ensa na wo use ma no ɔba wei kurasini ɛna ɔba bi sei kino wa ba bi person mi gida no onye nu ho ba bi ga person mi gida no onye nu ho me se o jam ho akono ken me diga me fu do kura ati chire nim o jam ho akono na se ma bia say ma nya buku heart for star bi say oba we o jilo mame na o kono me dem anya scare asan ya dwuma biu ma bia say at least o yo ba no e do bo me uhun say wanya boy foforo yes hu ye no o ka say ni nua ba ma o ko holo no ko frefre no mo no o say ni nua ba no de frefre no o say o no ha ka say boy bi e de e say pe bo ampe na bo de frefre anya ka me nim say asem we say ken etimi holo mo nyumre anajo na be ma fena najo be 11 no ka ma say najo me to ko ye e ba no o ye me no bia one read here unhu like that hypocrite seriously a real person o ye o ka se jaya chief wo hu ka se be ajo ye e ha me ohun o de bia o ma dwene sei se na jawo nso kasa crazy sina yezo nti wo ko kasa nso o se wo ha no o se be ha no me manu hu de o so ya e ma so nwe be ba me nya ne ho de be ha no e bia ma me sei ti be kokuru pa na no lie no asa ba fie sa o tu ka se ko twa wo kije tia me trase a asa me ka che no ya enkura me nu me nkuwa na me hwe wo mo ayi enkura school o mo koni o se panyini ni de wo mfi no na mom bra oja o mo ma wo bra oba ya obetena area ho se ketwa ne de wagye na wo ne nete ono de ne kapre bia marketwa ne ho kire so de nioma bai ma reject ye enti o marketwa ne ho bio ba panyini ne nso won mfi no ene ma ne ba se me reject ne se me nya kra na ti be mo ya kola ne ho tumu ye fi pa ma akra me ba ge ne de me sinima de emma me o so ma akra ne de emma se ko won kranya ko me ka kire se o me sinima de emma no o me si ono ani nua be ma no o so ma ne ma se ka akra ne won kranya ge ne won kranya enko me ka kire so me si nya be ma ne de emma no na wo no ho se o de entale brand ne se ya me sense unta na de brand no me bre pa o bro me ye de mi si akra ne ma chief jemi namu no nyame de nim panyini no hwe no ana me hwe no pa o yi skopo o friend me se discuss so beniti ne ma me se won hwe no o me se o ko school no ene no totoye e ma akra se won fan ko school
na me provide dot me to say one day of go school all quiet SS no yeah okay meba be rest documents no meba etie for ni adofo ni ade share sa asem we na no me kan ho asem ewo afidie we so mebusa wura yi se onu nso nyi ano wo ho eye de unim eto de bi a ho ye woni pa bi te se de ono ye wo ama wo wasesa ne de ohuni sa nya lai bia na emomo won sesa ye na obesesa no eno de obeka ho asem miwa onkai de ono ye ma wasesa ye enti ye yampa se obei se ebo 11 e kwa na be ma nde ne ntokwa ba be ma ne se an e yampa na emom ono nso ne be ma kasa me ka kire ne se urade wo ye me no ewura me etwi me e drive me crazy oba ne mfi afekura na oye enti e ba sa ono nso ntumi na dane wo mo ntokwa from sa 11 no ebusa oba no na kofie okay wada roma sese wa ware foforo nda bi se me ho me hwe me ba ma yempe kwan bi so na ye yemfa nkamumum se wonso ti se wo ba cho wada roma o oda so pe wa anu asem ono na anu asem aha to bo de forget ono na anu asem no forget it twa ono na anu asem ne tare dan sese mambe na mebusa wasem enti odi yi me de na no mame kofie sese woni ne wotu oba ba ko be ma ba ko sebe enka ye mumieru na motia enka moa na mbehu style a mo be ya mo be manage ehunu ba bia nkwara na eko sese ba kwa bedi oba akwa bedi ono ne ho ebia ne se wo hwe ba akui fully ono ni sika ni mo but osanse ono de owo ne ho no onso wo nhwe no enti mpese mi hu se oda so pe wa ade wo mu no ka hu mu ade kire me ken pacho oba na edo oba na epe ti mu de yamya ne mu ni enti tobo me pese mi hu ade bi be ma na edo oba ebu yeah be ma do oba ebu okay enti oba yese bra wo ho ase buura be ma do yire enti pese mi hu se sa do no as be ma wo ma oba no eda so wo ho ka kire me ken nyame ne mnie me de eda so wo ho but right now na tie right now na tobo o dia right now no manen ka yam meba ma ozo asre enu ana na mi hia no dia na mi hia no tobo dia na mi hia no na mpesa wo ka bibi sage ne sre a enu ano no o ka ya no wasre nso tobo me se men kasa biem nya botre me say wajum tuni bi boss I was say ebeye yesu nti ye wana boss anyom no eja kwa me reverend men sabun so on ebeye yesu nti ebeye okay enti adai bema wo wuntie nyom yanya ye tie nyom no ye kasa menka bi ma men ko he me chat no edio Dr. Wagwa mpa cha na ho te say Onyankopon na do no ye pa good adofo edawie the natural doctor is in town wababe wura Asem Beba Dabi mu sene mu ani tua no eduru juada ye ne the natural doctor ebonkomo de enti ameka kire o so ye natural doctor no ono ade bia wo yusu bia ye natural oba hwa oni wadi nkomo aye bibia awie no ahunu yare no wote hwa wono atumi wuram no akoti nro diaba natural enka nsuo ehwa asese so posade ma wo be posa no hwa e dia ma wo sana Dr. Manko oye neduma enti me friend the natural doctor afei baby atokro da wo nipadua ni mu bia no eduro bewura na be kwa yemu nsu adwuma ena wie doctor yeshia wadawroma ewurade fie herbal center sibi bi free ho kire me metiefo akra we de mede wase madano otifu nyina ase na me chiacha metiefo nso no ma da bia ma ye kwankirefo mu kira manfo kwan nanso ma ho no
twedi ampo Nyankopɔn ntuo mu kanon show manamu na of our times what is so who say na ko bi ba yeah so ya da papa wow. Man chawa mana wow me pon ya na say it is asudi into of our times wo chia pa me so eburu tinya asu no butu wow obi no ku ha manfo twa mo of our Nyankopɔn so of our times wo ti pa wo so de si ya da na de kai oba na ada ho kwa ya nkorofo akoda ada na anka se nko no so yo oba na me ye be me ona da bi o kaso ya da ho ego de beba ona so ya da ho akra sa na me tun chaka sa ma me ambre mpon ba kwa o mazi okay utu na utumfo nkonso ne hene no konso hene ne bunkum hene akwa pia me ka se ono so obi atum den de boko na yi ni sine nchen o mazi be ton spare parts no o so Otec de da bia ho na fidie da nti akwa ya chacho nyina wi no na yes won bibi say ready fear ba center and spiritual ye wo ho se de na wo kana nature ye ho ne ho takra nyina de say ade bibia no Nyankopɔn aba ye mfa nsa yade ena man bi ba me se bode em koto amidi a ne hunu num nyamfa so kora se na dua na emu no bode hunu matim di asay ade age be 40 million ba na dua me koto ne say ubedi ato ogu ba me di be say ade age sika fufuo madi amana kakora no kora ne bode sin bi mi di no wow fufuo na efunu na mato atwene no eno yade akese pa na de cha si uja ho no we me kwa na on de opa we oturo ni sei na no ho yade ne mra ne kofa okay we ya adwuma won waso nda biam ka se ye aduro ni de edu otumfo Nyankopɔn edi mo ye didie ni wo soro because de otwedi ampo Nyankopɔn abobia ye fa de ye bi ma ne ye wo babu ni sa abosom se ne ensu ebu ni se ye bu ni nyamesem se urade na ye de wasiesie de amaye because once na nyina de omusa yade because bubu sa se ntontom ade ntiri Nyankopɔn bo ntontom kra de ye adu na sa ye no ma bi nso aduane ya omudi enti Nyankopɔn ni tunu pon to wie bibi o trasidi no ye kom no so di eye enti oba urade fi he ba spiritual ahwade ye no no anu odin eno ma bi ba ne ba wo so skum na table cambon ni say cambon na akra fi na adan ni twere be 2 years ni to atuo dina sa miti akra Krobea ne se de Dr. Manko asi kasa o kasa tumi so ndem se tumi wo ho odin be 2 months wase papa me ko ya kyerkyere me ho akwa no bibia ma piem mo hu se ampa se tumi wo urade fi am so be wura fi ne pono bie numonyam munkum dum ni si ho unya wura ho pe na urade ya de no ya de no ye fro na nso ya kan se na akwankyere nkwa o se de David so de asafo urade Israel Nyankopɔn din no okutata ne de eboba wanfana no sa anka se odi ne kokum Goliath osimi di asafo urade Israel Nyankopɔn na ede eba so no ede no kutabo ba ne tai enti e ka ye bompa na akwankyere nso ede etato enti so ba urade fi eba en spiritual bia amse numba so nim ya ye mehwe ne jansem keka Dr. Matrasi mechira kwa bia na obi di na fidi ato Otec 102.9 won Dr. Manko ahia wato adi me se beto da na wuchi ni pa me bia na wuhumi enti number de o de keep na se bibi ikoso honhom fam honam fam menti ase da ye bi na ekoso ntia de frɛ doctor ye wo hunim de ne ho akwankyere be kire ne akire wakwan no afaso number na mdi tu dwantu a wutie mi fa number no de uni ayi kura na mobile phone kura de twotwogu fo wi adwo bi fo boguso frɛ me kan ha o kire me number na 0241 09 39 15 15 0241 09 39 15 15 and 0549 20 66 33 uwo kumasi na so wo ka etia wo so wo furu kronom ka ubesi kronom station wo atwuma kwa anwa wala bank nanim usi a wo de cross kwa na praja fobodo wo bisa anse upe bosie fo no ene kwa se praja fo na start loduba ntu lo ka so wo ba urade fi a lo me kan se ho na yaresa wo wo de afoka ne bra wo kira ye brada sam ka se kira ye bra ye transekese a meti a me kasa sa na wo se me kan na nso da bia me ye adwuma e bia na obi abefa na me ko ba bia ko hwa de bia ma obi akoye obi adwuma bia ma ne de a ntu ya de number no tudwan tu fa number na abeba no afre doctor wo ho ba brada de o ye me dai utwi mita me nko ba bia me ta me da me ntinto brada na me
memre na memre da na yie nsensem nti no se yie ni ba me pa bum koto dwom die bia me kwa no pa ba mu me de a ye adwuma ama no bo awia na yapon na ye de na ye kɔ nti wa wo tie me no wo de wo fa no ba na bra because ya trust ya krada bia me ka se ti ade de so twedua mpo nyankopɔn no kwa mbasa yi fini mfa ho anwode ma me na me twatro obiara wode nti ade aba awurade fi heba spiritual obi dia 10 years 15 years da bia trust ya se pe ade kranko dia wakwa enko no wo de tumika bla awurade fi no twedua mpo nyankopɔn na sanyaro afiri nipa so da bia me ka se me nsa yade onyankopɔn na sayade na maje hu sika yade adi ena ne de wo yare nso na ewu ye ne bra so won ne beko nti so obra nso na nya bewura awurade fi heba spiritual die ya so benya bra no ahwe awurade anim ne nuro ne de egu wo chapo bebre ho ya ma bi da bia me se de me kyerɛ kro ma bi se wo kyerɛ maduro me kwa aduro me kwa nse de sie adwuma nwaso ntem doctor na ade na wo nyenso me se do bo ntimi nyenso because yade bi okra be 3 months na bi ma ho wo ye na duro so obesai because aduro ye na cha no was na duro pa no odin se no atram se han se de ka kyerɛ no sa nyankopɔn so ka kyerɛ Yesu ma ye nka kyerɛ mo ha mu ntimi da bia na kwan kyerɛ na wo ho wo ba de be ma wo na mo ba tena se ma fi mani nka se mbabo ma me ba ye menya sa de ni bi wo ho me nkofa dem bi nso anka se ba ye na ye ntu ye adwuma kra na ye mhyehyew ba ye ye me ntu nya adwuma lumba so nim ya ye me nhwɛ na jansem keka ye nkeka nsem bebre ho na mo ya tena se ye hu de ya tumi ni ba kyerɛ se mo akwankyerɛ nya osenyosia na ya kyerɛ no akwakoye ntu tie so oti ade akranko wa ya na so oti enkwa wo de tumi kabra awurade fi heba spiritual titibire ma awurade fi a ye titifo nuro ho no de bra uba na betra se aduro ni nyankopɔ de hu tumi ama me na emom so obo tamfo obo nsam bi oni pa bɔneyɛfo bonsam ni baabi enipa nyankopɔn de ho kora na osa de fa nipa so enti tamfo bonsam ni pa bɔneyɛfo mi na se tete no hawa wo de no tras ni ehu a tumi aduro no ɛyɛ adwuma man bi se bi gum yam na me yam ayɛ me ya kye baada yɛ tumi aduro ma me gum yam me yam nso nti na ayɛ ma me yɛfo yade ne ma biem ntu ba awurade fi a yɛ titifo nu kuku ho yɛ no aduro wom wo pɛ se odi aduro mu odi aduro pɛ se odware ebedware waduro pɛ se opunu bepunu waduro yɛ ntetu ɛbɛtetew wo de sa de bɛsa wo no ma wo nom wutua wutwitwi entia de ase baabi atokro da bia aduro bewura asum nyina ye so aduro baabi am se aduro ne yade ne won fa ka ho e ho ne nkɔ because ya furu ya na ase me aduro nkɔ anu be fa so a da bi wo so onum bi na kɔ yam ho sisi yade aduro so wutua na wo sa kogina ho na yi no ma afu na sisi madwo da bia me kasa awurade fie de oba ho kwadwofo nya de e ma ho obu a wo kana asem na no yi anu da bi ye mpene sa so wutie ma wiai wo so utifa na ayo dududu wo so otirimu hyehyew sa abo wo si mitina se doctor ya de ade bi na aso ame obi si ase bibi ni nanam ni tirimu obi nso se doctor me de mitino e ba na affect mani ama se me kasa na nka pa nkasa enkankasa amani e kokokokokokoko obi si me de ande aba ebe ya sa ma ese mani no asem wa ase bibi ni namase ni nyina so ba awurade fi heba spiritual so ani ade ne se ye te se ye glaucoma se ye pressure bi na wo so de tumnika na bra wo ba awurade fi heba spiritual ya munya ase ase ye mfa duro nka awura ye nka ani no wono bro ni ye bia begu duro so ma mfa ade ne nkoka wani to ase ye ye nim se ani mpa ade ye hye wo ba so be kire wani aduru na nsam kase mani ye se aporo ye amede nchini yam de gu nsuom de so ana ayira eno so ho because first na di punsuo na yedai eguso nti so onya punsuo a wo de nchiri tunsuo adane punsuo na because so say punsuo de man ye greatest enchiri na yedai ewom ni nti so oba awurade fi aba spiritual me kire wade ade kokko ne koye ukoye so mo se tumi wo ho ye ka se se akrobi tie me wasim de doctor dance o ka me di ache heni ayi hami o ho ana abesha ha ho ana esane wasim de esane abetum me ayi no me sabodo me hwa no ha ba ko aye kotoa ba ko aye tenten asa odwan da kunu da bi on de ba ko wasene ba ko de se ba ko abetum kra tumi kabla awurade fi aba spiritual ye wa drobi wa tu na sase se no so te se ye twena ye de man akosa na twene ko na emom se ko ye se bia heni ana na nam ye de na aduro de ho de ka wa na ayira ende obe ba krama ye no wasi wo na de aka na wachi de me ma bi na ma kire se we kokopa bi ende bia me ka kwadwofo ma awurade fi aba spiritual ene ye aduro nso nya abrofo sem da bi me ya bibiduro nya fra mbeke ka brofo akese afọ yade ba kwa ma ehunhu obakọ nso ntimi nsa yare da bia na nanu mu nka brofo mfa aduro ho oba awurade fi na ka brofo am se katwi na ya bibiduro de o se ke kasa me nya brofo duro na maka brofo ho enti se wo tiem na betiem badwom ma tie nyansa se mu dia na so wo ha bi na ha woni pa bi na teto o do de akonkrofo nyina bra ho na bra be sohwe na ba bo se tumi ni ahoden wo ho enti wo tiem ya me sad number na itudwa me sori anu afre me number na 0241 09 39
39 15 15 0241 0241 09 09 39 39 15 15 and 0549 0549 20 20 66 66 33 33 akwara me so yonko bi wo KO otompaboa onya be 44 years afi no be ware once me man se duru ba bi na anware ane de wadane obia de wadane abusu kuku ne eto so se nto so be ware se ninu amam na ofa asefo nya so obunya ware a bibia de egu na obeware na de ne Saturday duru dwaro de nya na ne kwa ho to be am se kala wa de ndie nya ko o papa se be me pon sa de be wa unyini duru Tuesday after na ko na ho akono num no nyina nko anso me skan ko to aduru nsia aduru ma no se tumi wo na me ko hye ma no na o dware adana na obedware no se mframa fa sa o dware aduru no da ho na ne pon no ebia ka bom brain na wa no we nso abie na mframa kukukuku afredi ade akia na ne ko na yira atweko kona yira no kona ahunu na kona ahunu na yira na ni nyina katakata otumi kasa tam o makru otumi kasa no ono so obreman kwantwuma otumi ka fa afom sahaba mo se papa ade ne mahunu na me kon so ayede ayira tumi mu nsamadoso na momo na ho ode ni kutaye nyankopon de adom na ayede adom ye ye kan se ana se bia hunu a wo mo ya hye nu amomo magya fifuro mu de mapie enipa bia nyankopon na me so abo mi se kase ye ka ma bi ba wo se na we nyina wo ba ha wo ye na abet am se dabi yeni nabi ya hintasem ndu peso hu se bibi tumi ya adwuma wo kira ye benada awrade fia ba spiritual am se ni baabi okron no mbosi wo de tumnika na bra wo ha bia da so bia wo de so nipa bia bubu stroke bia ka obi ye ho na obi bubu ya 3 years oba ho na ye ma na duro kwara ya wade fia no asore anante ye ka we nipa no wo tie o tag de wo mutie onu se de me kan ye no kra ye ntwatro ene ya se mu obi nso megina medi adanse odi adanse mo ka se o ya no ma ye dai aye nhye ho nti so de wo officer wo ha obi da so amane bi da so awde ochina brada no tumnika na bra awrade fie ba spiritual wo tieme se ade o si stroke ade fa na bra obo o tieme se o si doctor na me kidney ye me se sa aduro no ba kidney aduro na ya ade na o mu gisika kase pa no o ba me kire free na akoye nso na o ma be o si doctor me ho yeso bia mu so ho aye fedodo kidney na ha no ba me kire na duro no me kire no kekese onko no onkoye ha me o de abla awrade fie ba spiritual wo kira ye brada me ba be sore me the number ni tudwa me sore ade frɛ me number na 0241 09 39 15 15 0241 09 39 15 15 and 0549 0549 20 20 66 66 33 Rona me so obi ba me ho wa twini koko ma asase ho man so saa was it 12 years o brekum ho nkrofo pa ba me kire na kwankyira asase 520 acres me ho na onyankopon na me so an nsaka na asase so office ade bi wo ho na ekoso ho mfom hunam fom a tumnika na bra ye ade nkwa na yesa ana yade nso akwa wo mo 2 minutes mi sa yade o ko yade no ye honhom wo te kasa entre Kristo kasa na yade tutu ko no yade ba wa fan say yade kwa me papa bi ko nwuno na kasa ko wo no kasa no wo ne nana ye ne yasa ha ma na hono ne nana ye hunu ye na ekom ko hwem no na ya dutu ade aduro kan no ade ni pie mienu se wo ne seso na e wo ne na so na ye wo wose ubewa se kasa na obu asma podi na na ye kru efa ya dutu enti so ofisa ya ade bia ya okwanko na nkwa o de blawladi fie ba spiritual echa ya trase nya afi ne beka ni nyina wo ha bia ye ho adwuma gigimi fo nko a na yetimi nsa no na achacha hye da chikese mintimi nye operation but apart from that se kompo ni nyina ho aduro ho etwi ho aduro ho obu aya be ma na se ontimi mpema wagwane de ni e bonus de bra na wukura so de bra ne spark ne ma mi se mu aya mra ne bo nko na so no wudi ene se kutu se bam good kana bra ana so akwati infection de nyankopon de no adome no kra nka ho asem ye mu odu ne ye ka bia su na office apai na da bia nso fimu be frɛ na bo bra awrade fie ni nsa ya de e wa awrade di munti amen amen arofo ni ade hye Dr. Amankwa nie tetibremu awrade akwa Dr. Amankwa opanyini na da awrade fie herbal center no na eye natural en wodidi ni dwuma ene hwan na etie na yade nti onia hoto eye se nipa wei
ɛna doctor amankwa to nsa afro sa wode yebra na wunya babeduru ha nokre me se wo se ade nyina bedi aboa wo na awie yiye enso ede amawo ena awie wa sorry entifre no sese ya na wone ne nkasa number ne ye 0241 09 3915 ena 0549 206633 awie Dr. Amankwa yeda se Volta Drill Limited ene onum nso tunsuo ena wie se wutie me na wo tototo wani wo pensuo atu ufie ho wo pensuo atu wadwuma mu ho wasase ne so anansuo adwuma mpo ena wo pese wo hwa eya ma Volta Drill for me yesa adwuma ne ma ho anuanu Volta Drill for onum adwuma hutwa onum adwuma hote onum nim adwuma onum wanimdifo a enim nsuo adwuma nimu ene onum wo mfidi a baabi ansuo ni hyebia no papa no ye bekwa akotwe afiri asase na ya ase ne ye de amawo Volta Drill Limited sa woman kwanchanfo ebetu nsuo mawo na da bia wo hawo adeso atete ene de babegya wo a wo de afiri Volta Drill for na ye mra mesiesie nsuo no emfama wo se wo be kumase ahodo da aban a ye main office no ho ne wo se wo be sunyane a ye wonkrabata wo be ajira a ye wonkrabata wo kotachiman ye wonkrabata wo ba yeji ye wonkrabata wo ko doma enkrabata wo ho wo ko sechedumase enkrabata wo ho wo ba asante mampo ha ye wonkrabata wo ko mampo kofiase ana awiamoase a ho nyina no Volta Drill Limited for ye nkrabata wo ho ana wo de number ni eje freyen ono yen kasa enu ne hia eye 0244 299520 0244 299520 and 0266 43 2210 unya fresa homa we ya Volta Drill Limited ye beje so ye no be kasa na nokre mesemo se de wonte ase no onua ye be chirechire mu de amawo ene udide Peter Nsu Roxen Asante o UK osna na ya Krobea Asante ene me nso me hwemo ewo YouTube ne so arofo asemu edaye nimu ya asem kesi o na ewiase ye kwa ye bei edinki aka se enke nipa koro ene wade a ke beka se wudue bo ti odoma nkoma amanipa ba akopa anware emua mpo wo mu na mienu na ente se ye nipa na rahosem ewom ene se ye wo bia nso opposite of odo eye tan enti se odo no hwiase ana ekwa eba bedane tan na se oye oba oye bema na se ema wo mu a o mana dane tan eye hwannom ne bebre enkwada no enti ye se sa sunu mienu nya ntokwa kwaye ni mu a enua ene nsensan enebre enti se kofi ene ajewa se esesa soaso eme dane ntokwa me hwe me ba be ma ne wo me ho me nko na me hwe no wo ka prenim oba ne wo ne ho ono nso moa me ma me nhwe ono me nso me hwe no se ne be ma yi kan okay ene ete saade a wetre se koye sam ne nyina ye bi ama ewo ho a ye musa ye ho bia nza akoda na eti o musa enti ma de me papa de ye mi pa de mi mpeo mi ntumi ubusa ho se ede en na eka ensensan ni nua na ebre wo kwa ye ni mu no ebia ni o ebia ni nti awade panin force ne kwa ware ne kwan ware twen na mi ntwa me homra apomodin mapade eno ane Hepa Plus mixture Pavi Plus Mox Hepa Plus mixture etutu malaria na sekura sweet darling my beautiful baby Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba busumi pini menti ase me do tie Hepa Plus mixture enya adwuma ebeye woni padua no mu no afie kura na ebeye onwanwa mo eduro ye ma general well-being ebusua pomodin hia me yie esne bibia Entimi manom pefie ha. She, we Hepa Plus husband.
Ye de why Hyper Plus husband. And you want so we Hyper Plus wife. Na abano. Hyper Plus mixer. My dear drone di pa. Pavi Plus Mox. And na Hyper Plus nina. A pin for about or more manufo. And kwada we in few du yenu kan ho. Our pharmacist and herb shop. At phone for 0542 778 572 and now 0549 297-463. Papa Plus Mixer. Mapobudra Mapa. FDRG Edwin Krasoya. Mira. Yes, my dear. And that dear. Kadia won't be a chemi. Oh, na edibe pa na medisi wo. What the baby see me da? Oh me, ademinim. The media see o an say. Makoto Dawu 3 sister capsules. Ya man no more ama kane sisi ana mentimi nyina me na so no. Ese metimi yatie nyina. Free now cray. Me ma Dawood 3 sister capsules. Empa me ho da. Ayem sisi mu adwuma na tumi se sabro so ma me. Na akoso ya wonim. Se ema eni mema nyina timi no mpio. Na enye Dawood fo ya na ye Dawood ointment yi. Wo mo na ye se nansanya na wo complain waposo usisi eni ade yi ebi na me de twitwi ya wutisi ye yo so the Dawood ointment etwitwi na wo me 3 sister capsules ne ka ho dia oh na ye twi na memene we dia twi na memene ai twi na memene what be bia so free say require mu enuom yenu enye na e wo pharmacies ene chemical shops do na mu hye no so say aduro yi nyema apemfo abatan a wo ma wo manufo ne obi a onya mfinhye dumienu bebia ni afre 0244886437 and 02016871717 FDA aje adwadie nkratoyi atum enya wona na ode kofo gallons bebu nsuo wo mfie hodo me hunu wache o na nanse de okose he Yaw Asante wa boa mi o me say a free bra wo kanfo Volta Drill Limited ma me no se say ade mininsuo ho haw biom Volta Drill enkrofo de omu ni adwuma o Ghana ha obi a makanfo woni amani bia di adanse enti ben sutuo me kire boho drilling ana wo person me blowing pump installation pump servicing ni nyina obeye ne kama Volta Drill Limited adwuma penti Ghana ha say washita bia Kumase ahodo daban na main office ne wo Sunyane Tachiman Doma Asante Mampon Wiamoase Adura Sechedumase Atebubu Yaji eho nyina ubehu won Sanka ma hu ntamo a akamakuta kufo gallon saa da ni machomai eni e utri nkwa ma memfa numbers ne ma afoforo 0244299520 and 0266432210 Volta Drill Limited ubenyansu obi benya wa na free yade ena apomuden so yenhire nkokwan energy protein dietary fiber iron vitamin B12 and C omega 3 folic acid molecule ena selenium ena wasumdi agu future life smart food aduane mu me potinyifo Thomas bi se o magime aduane bi nkosonhwe setimi sanyare wa be se wo hane akire asichire yade mojabroso kokram ahotutuo ode epua be ma ne hunsu agene no aye mre wo mpam de ne nase atata stroke ena de na pos wa Future Life Smart Food bebo afei de aye abusuanche mfa Maltabella sogum wom enti regulate sugar level no san ye adwuma kwa nkasa enimu sana diabetic theory no so boa woni a enya asichire yade sickle cell typhoid asthma branche ne maba wa ekwa gym mompe high protein no binto oba bia opese ne yefunu ye flat no wonya smart fiber any zero smart food a Future Life Smart Food di abane ya Bolivia Enterprise na kofa nuani ye ba omayimu crime wani Ghana Telecom University ni your opposite Kumase wo ben sofoline alignment ena tema ubenya biato Evergreen Supermarket fre 0246010150 0242878090 Future Life Smart Food about that ho ban when the time has come to make that choice PPAG will be Who can he be our benwo Anabusieni bi ayewayayade ana wo fa yayade musika fem watinkem ana mpo adwumam eye wo se wa hye ho so a na so sesei die wapemon debi wo mfata se wo fasa o ya onum oba abofra ana bema bia wo ho kwan se otenase a ehu bia anim fa hodie efri basabasa ye ho fa hodie esanse o ye oni 102.9 FM wo senior wo pese eto wo nipadua ho aginaye a family planning ene ho akwankyereka ho enane bobia so nyina so basabasa ye nipa fa hodie ntie
ntiaso na ye kabo mu a ye betumi dia ba wiye SGBV no bi ne emunato ohye aware efie mu asetena yaya ade ema twetiecha ne ne ekeka ho nyina ekoso wo ye efiefiem suku ahodom ejom mpo ye nwumem enti kasa fa hodie enni ho mankrofoko kakra bi o fa hodie ewo ho ma ye nyina se akoda ana panyin obema ana oba odefo ana ohiani wo ho kwan se wo ka debi wo ho kwan se wonya ahobambo enso se wo beda wo a wodi SGBV mutintiman edidi a kire se ye koma ayayade yi bekoso a na mmom se ye kasa ye begipi nkwa kwan nanim ebi mpo a na wo je wodofo bi a anka obetumi akoto saa amane yi mu emema ne mama ye wa adwumayo gina SGBV anim fanidie efrise eni wo mfata obibia se woni mobia onam SGBV mu a freyen kasa wo 0800 202010 ana WhatsApp wo 0245118228 na ye beye nomwa kai se ofre we die wontua hwe mayemwa o emo wa mane enche asoye a efata te se dofsu mo mayemmom enchichiri wiase a obia wo fa hodie wani swade hunu a ehu bia ni kada bi che basabasayo kayu che nidie efri se wo ho kwan yenkasa emwa ahotoso wom yenkasa help you can trust sa semi free Planned Parenthood Association of Ghana asoye a UNFPA bonechidom Big brother, hey, DK. When you are come so obey the company of Barcelona and some man from the crowd. And yet, when it's 7 years, it's a U Life Company Limited and the U Life Agombia capsules, the supercharger Nagasa Ababonte. Agombia capsules. Massa, Obama, who watch you so ya. When your best shed, you decay nothing who watch you. Who was this Yadia? And now will bear man who could go to a young tunchia if it's a U Life Agombia capsules, Edin Sabin. And it will bear man out your Bojuma baby. Or buy one feature crow out. One tip that one pem and a low spam count. What drew any U Life Agombia capsule. Massa, my swatch the one dance here. Ain't me my one crack catching up about it. So when you're painting U Life Agombia capsules, young conquer. Trying I was 0244 946525 and 0277 454 288. Agombia, one mama feel. Setting the trends that others can only follow. Otec 1029 FM, the pride of Ashanti. Asem Beba Dabi. Okay. Adofo madame bro mekoya masaba 102.9 Otec Asem Beba Dabi ena wasuguswa ena wi awutie ena wi hweye na ena wi pescarefo medamase na machiachia mo imu adwuma yefo nyina memamu good afternoon pescare obekumasi Krobea imu a bantama odumu beji runabout no medila building no achi ena pescare edi wondwuma sa wo konkran ala pass nyamecha junction odumu be Ghana Water Company no obatakwa Roman stores on Zenith Bank no ne di animhwe ukosunya ne oni total filling station a eben kokoboard no ne di animhwe ukwa baabi ani a ono munne Sehwiman Rural Bank na wadan krom ukwa sehwi osompo mamu a oni Church of Pentecost no ene di animhwe ukwa takrade anaji Queen of Peace oni Yaw filling station no ne di animhwe ena ukwa tachima ya bemu number 2 a oben police MTT office no sunwan kwa so na pescare for semen kana memfanchrew enawie wa wo bre enam yade enti hwesi kire yade enti obi ni ahoto woni nipaduam obi aye mre pa wo mpem obi de ye esen ho haw onmo solve dental problems nyina wa wanya stomach ulcer ana stroke yade akan wato ho wanya ni ho haw ana wo be mesa sebe entumi nkiki oba no sebe misreo bra pescare wate we obi a wanya namu yade atete wache ensunsuanso boni bebre na de abrao wanya dwunso twamu hawo anase mojabroso na ha wo de ye asthma abrofudue na ye hi na wo pigum ho bra na pescare fo ma wedru oye oba sebe ohunu sesese waye kese abroso o mpene sa wote ho twede ye
anhwe ya ebe fru borotre Brian Chan na pescare for mo wafua ye kese wrato wade yi so pescare for be mo nya flatomy stretch marks agini peduana boso ana wo hu sesese eto ne kɔ ni nyina ayira ma wa ye nyachres e na ne nam ho a ni nyina pescare for ebeboa o use vitamins minerals any machines any di won mudwuma e wo wona so ye frɛ wonom e wo 053 012 2500 and a 026 84 77 660. So we na fresa huma we ya. Pescare for ye beje so ye no be kasa we dia wonti ase no eno ne be chirim. And from that beauty shop for e wo Kumasi Kejetia. Onu be Kejetia police station no and hwan na etie me na we saloon owner. Wona make kasa hui oye baba ana hairdresser. Wona make kasa hui se wo ba from that beauty shopper makandi amudidi mudwuma no eno ne yeton mo amonso mutu sa nioma bi ton aha no yetu ton ahai yesan to ne nkronko edidi edwuma o pe hair dryer se standing ana wall o pe saloon trollers o pe sinks o pe relax exhibit se mega growth shea butter ana olive oil o pe plus nail accessories UV lamps acrylic ponders and in a liquid sa what the Bravondak beauty shop aha no ena yebema wa ho ofe no agina brane wa wo nso wo ya ho ofe ho adwuma onioma wo be yusuo no braha wa wo tubiton braha ye shop number no e wo Kejetia e ye G1595 obetumi afre yen wo 059 892 6246 ena 0247 133 203 first ahoma we sisi ya woni pescare for hwimom na wonom ebeboa and the fearsome 3 eyenuom yensa ebeneche ba afo na de sanwo we yaba ene hwan na etie me na yade enti woni ahoto wona me kamfo adura ebeye wo general well-being ne ho adwuma ede amawo hwe onipa se wodwene o well-being ho a de aka nyina ye mfasodi o ene de na anammu eyesroku na abubu agu ho esikyire yade ana mo jabroso na ehawo waye kese abroso e ma wo je wo ho anye wo de ye watenka atekọ osebedie eze kra de be ma so oboa oyare yare ini obakra oboa onso yare watenka na atekọ beto hepa plus pavi ena plasmos emrewe wompema na infections se wodwene nipadua na hoden ho kanea de aka nyina aye mfasode edemao enti wa wutie mie the fearsome 3 no eye hepa plus pavi plasmos se no miensa we nyina no ye numbom ye wo bia nsuo ene ye wo bia nso topaye se wo ye bema na wo mene topaye no bi ana wo nunum nsuo no bi na wo nya wo kwadunum bi ede tu akira ebem na ye de so wo your ban so warere wanom awie no na wo rewe atadwe bi so tu akira ebem na ye de se wo na ase se wo nyare ho mesreo de ye no so gina ho ni hwe ye no anhwe ase kope hepa plus pavi plasmos no bi nonom na naturally improve general well-being famao baby eto no bi anso kwa ubenya bi ye number eye 0542 77 8572 and 059 13 67 898 oh amanonia now after 0542 807 907 unya fresh ahoma we ya hepa plus pavi plasmos enro ne ye ne de aba ye beje so ye no be kasa na de wonti ase ne ye be kire mu nso de amawo na we Dawood Aba Hospital traditional Dr. Dawood me manu adwuma efo nyina nso aha ene wutie me na se yade bia be konso abu sa akokɔ abu a sa wahu se ya won pɛ so obesɔre afiri ni ngosua ne so no aha sa na yade na bɛyɛw abɛkɔ so abu yade ne mpɛ so obesɔ afiri so enti wo ho akyere wa obi nso de na yɛ kwankrɔ ne yade no wa ko abrɛ o nanso yade ne nkɔ mesrɛw wo sa nipa a wutie me yade bia ba wanum nuru wayɛ sɛ ni nyina hoto ama Dawood Aba Hospital wate papa no odoma nkoma kyedi nimdeɛ
ɔde mfidie hwehwɛ nipadua ni mu baabi a wo haw ne hyade kɔde ɛkɔfa haw ne baayɛ ɛhɔ no obɛtwiti afiri enti sɛ woyɛ ɔbaa na sɛbesɛbe wo pa awɔ ne mma bra papa no bɛmu anya bari bi ato na so sɛ woyɛ bɛɛma wote ase akoma brɛfoɔ bɔ mogya yɛ adwuma ɛde fa ntirim nanso wode a wo so wo bɛɛma wu wayɛ te ase awuo brana Dr. Dawood wɔn pagya biribi ne nyina so ɛmfama wo wodeɛ sɛ ɔbaa fibroid nti sɛ kan ne yɛde ka wo a yɛde ka wo nyinaa wahoɔden so a na atia no o brana traditional doctor ɔmfa no duro nka wo nyɛ sɛ ka ne o fibroid no ɛbɛfiri hɔ bɛɛma wo nso wo ho nsuo tumi ba ɛnso ntumi nyem baa bra yɛ nkyɛn ɛsikyire yadeɛ stroke nwodweɛ mogya aborosoɔ ɛnamu yadeɛ ana ulcer sɛ wanya prostate mu hawa ni nyina papa ne yɛ ho adwuma faka yɛ kwadwe so ka sɛ obesi wɔ krapa metro junction ɛgye so krapa metro junction sɛ yɛsi hɔ a taxifoɔ wɔ hɔ mobile moneyfoɔ wɔ hɔ kubeni nuanefoɔ nyinaa wɔ hɔ busa sɛ mpaakyɛw ɛhe fa na sɛ Dr. Dawood kɔ no mbɛka sɛ ɛna ɛwɔ soro ɛyaa no sɛ wofiri metro junction ne so wɔ krapa hɔ ɛkɔ baabi a ɔwɔ yi a onanti nrusima baako pekra no aduru ho owa avenue 4 oni Bretax Steel Complex ene die nimhwe opposite ne number nso ne bibi kire wo so ana wo ya de opeso ne discuss de ha wo bi afre Dr. Dawood eye 0244 886437 ena 020 168 1717 okay bema no kire se owo nyina so a ekire se ne baba no ohwe no na ya twetwere enioma ya eye trunk nom briefcase nom mob sekan mpraye te sede akwada ko school fofora enioma akwada atoto be ma sa enioma we ye de enioma ni school ni ma bag ni wa se bag no wan fa ma akora na ko school oje obi bag obi box chobox a odi awie school na ma akora na ko school bag si de odi ma de agum e ma to bag ma me bass of ko school no for neat no ni board ne pa off bag less with them a oni ma gum a obi track obi boss na de ama so de on fa ko school o si me hwe me ba sesen din se me hwe me ba ma me man ni ne ho ano track is so ni na bag mo se track no bag track ni sia na bag si sure de sa ni sister Mr. Sabisu or Mr. Niska, so far got to really from your and mammy back again, con who crew. Any provisions like Mr. Scammer Mono, only market, and soon Mr. is carrying a can. Now, Satam na obey way. On the essay on so on so on baby, one baby. It's to be said, many evidence, and me fancy this and I'll on a toy. Enti akurani hu dwa no hwan ne kodi me aka sem kudi ba de papa physical e de bre hwan oba fie na kwa be fa koy akwa be fa fie if me fie oba no owo boarding meboa okọ school ne ho ne oma hwan ne kototoy if I try no ho e tie ni results ne ba no kwaje no na me man de forms e koma ne papa so on hwese me hwese do betimi aboa akodu enti hwan ne kototoy oto mo trunk and oto sa bag na wo kano and oto prayer oto aso second rubber bucket uniform and sandals cast bow or the equine cap and a bow hanger and or the koi sanya man or the coin be man ne totoy the can list there the free school by na shambag msesi ameno ka say the can wasen kebeka homan akula ni gina eyemu amane de ko school no anso na so aye bi won so enti no odi share owie no bobo ye no odi share ho ka che ne say de aka no obe friend wo phone so na ototo ama no enti mi hwe din se de odi ato akula ni tim no me hwe so obe ya na ti de ebe wie pe ya ma akula na tim ya ko school no eye me na meto ade aka so ma ye hwa de bi ma men kai wade bi wa ha tie for munti ade hwe enkwada mi enu yi ba ko soli eye be ma ne nko ana ehwe no de wo ho suku wa accept say sa ne oma we no kure say ototoye enti de ebe wie prim amana ko school na ototo so no eye provisions a ka ho ama akwada akọ enye provision na de yen na petoy provision na petoy mana toto provision media mattress ho friend ban say mattress mentor de cover ho na say mentor de leather ho na say mattress de minya na ma ben de
atobi ɛna mgya ba tete de ɛtɔ why na total provision me Sadiska mama hwɛ bibi sisi wo de sisi akwada no wo school mu na wo no akwada no wo hwɛ no ana wo hwɛ no mama ne haw no kwan ba na afa so hwɛ no obafia o mama Sadiska se bia come de na me Sadiska o school so frame so a but sa this time we are all queen ɛna me ma dwe sɛ ɛkwan a mama no ne me ba no de be fa so no de anya be de because of Flano, show me no me de kompona ma me ka se me hwa akola no akwamra me nkyɛn na bia Sunday ba no aduane o medi bia ma me so ma ne den o ma ne mba o mo kɔ me to sele nda tete bia den e ma o mo kɔ e me ka cha akwamra so fa sele nda den emra me fele ma no no fa no de no ofie ma me so ma akwamra fa sele nda den e ma enti sesi ade na abanti ama me no e prevent akwala ne wo so o ma akwala ne ma ni ma de kro bro me nim enti se wo be ka ma me matias ya pesa wo kire me se eye term we ya wo mu bie ye ko ye e na wo ma akwada ni ska na frame me am ka say dem wo kire me eno me share that wise na me chim say dem wo kire me yale akwa me o me si na wo me ko pa o ma kwa ne ba fi me boa me si bia ne ba ni nwa na me si o si mu ame akwa no fi person me si ne ma chama me so na me ase me sugu me mu enso so ma me we ho me bagara so ho akwa ne ba fi a ya wo ko ne papa ho papa nyi de tie ni so obe fie na wafa ka mama me ko hwe nua no na me se ko okwa bia wonkoda wapsan na chia ba enti okọ ne papa ho okọ ne papa obi wo me ko no na mafre bia kwa me kwe de so wada na ono adi o se wo makora ne ma ne ho papanyi sede be ya no Krobea daddy yemfre ne mame hwan mame papa yi mame sakora ne ba ho ana se o ma ho okachira akora ne se o mesi ni nua kuma ne nyoma o onko mi se bi ba ba bia mete e be si ne ma because je ni man the last time feel ho akwale school atale on si mame no wan si so on pam so on pam ade be chima akwala ko school me ni akwala ne yede e fa ka nu fi ho akwala me bagba na kire me e me ko ho na joko je on yi mame last time o ma o baba ni sky da be e fa say me fa say this month the last month o ba fi o ko yi oba mo be 2 times if I'm either mo biem if from some people pam when say me minister until last month yes and break tatwa o ma niska o ko am ntwa minister say on fa top province as visa na ma me say last month senka last month he ya de ne card ne be dey opanyini on twatro Jesus Christ o twatro kame se de wo kan kame fa ne ma kame ha ne da ken the last time wa bai se ye wo bu bebe kwan se ye wa bai akra ne ko papa ne ho a oba no ma ne be 50 cedis kesi ka wo mfansi ye 10 cedis efim aka 40 cedis nti sa akra benya 1 month sa akra na be nya 2 weeks wo fie na wano sa 40 cedis na aka won ho no ebeteki ne sa 2 weeks no so wano akra na ma hye ne se bia ma me frɛ wo papa na ne minisika papa nankasa enya pepa se me ma me basic na o basa wo so wo ho ye dey me shada ya said ono so wo so ma enti so o ma bi na wo so ye bi aside the same thing o be school a eyemia o wo school ma eyemia enti so ti aka se wono akra no wo school no sende ni sika wo ye tro enti ate se akwada no papa ni sende ni sika na akwada ne nso mo wa mane ana opanyini Sunday ye twa mu me call visit me bisa akra ne se o papa ma o sika na me hu na na kan kwan papa fa so mo sika sansa me metiwe ni sika ma me fon so na mbisa no na akra ne ka che me se mama papa ma me 300 cedis na mbisa se 300 cedis o de ye dai so ba ye na ma ye provision na no so de fa he na so ko school no na o de kika e wo school enti o siska no de fa he ne ma no wo ko ho o ko papa ne ho enti wo ko ye no de kire ne nana papa ndi sika hye ne nsem no o de kire ne nana se nana ene dada ma misika 300 en na chesa sa 300 cedis ne so kra na mo wa mane ko si se wubusa no wubusa no no o ka kire o ka kire mama me ma no o ma me 300 asem we ma me anhwe ya enti tobo ma me yi wo ko ho no visit na wubusa nse o papa ya o ma usika e no se ya o ko ho last time no o ma ne 300 cedis which is 3 million o Ghana cedi no de kire ne na nakura but wo de wa ma wa mane ko si se wo ko visitor wubusa no enti se papa ne ma akwada ni sika na akwada ne nso mo wa mane kire se esa se nkwada no wo mo ye very stubborn sika bia nso binum di enti se bi me pa cha otobo
sebi na ebi akwada ne de ye no play wo ne papa no a wo be da no wadaroma me pasho no ntina me timi ko school mu ho a visit no me say ya dia papa ne send diska na me hu esan so ofafo a obetimi a friend papa abi send diska me timi bisa no sika o kire me no e sika 4.6 and akra ne de ko school papa ne de ama no atemba konko na wie yo or boarding so atobo say mom ya so ye man so fon dodo akra wo boarding temba konko na wie ye okọ boarding house a wokọ dining hall wa wo se wa ye provision so sa de ama no wo sa akọ visit ma akwada no na temba konko na wie ye na ya man 4.6 a enye enough mpacho enye se 4.6 ni se bia time okọ last month you know bia ombebe fie and o man 4.6 oba fie na okọ na me ye provision ma no and o man say sika no 300 no but at the same time na me susuma me sika and o say what the kotuatua ne hoka e wo school mu ono akra no ka be no so ode e wo school mu ho me there no cred nie man misa tobo meba ye ma no ho nkura ne awarijaye ebi ani o wan hwe ya akwala de be play o obe play o ya won kwara bebre wo me se me ba wo SS na wo fra me ka kire me say ye ba beto asumasi ye ba me first can nsende o da me a me ba ho ana empo me de obekọ akohye teacher bia me gini die nsa enti se wo ba beto geography ana government ana CRS textbook wa ko ka kire se teacher no mfra mi nkire me mu ansa na matiase kire se enkwada aba ye enkwada abone ye sa atama na ye ko school sa atam na sem se kura honye effect se de se hodie ye geography minim madam fu bia wono no ye geography wotumi frɛ ne maami a wo wakura se akwane ye frɛ no lamose wo free sewi en wo ba school wo sims woni aluta wo mutumi frɛ sewi no amaka maame ebia ye to book sei ni egina fun boot o na fun boot no se sims secondary school ba bia na hoya administration nkyɛn girls dorm echi ena na administration nso wo ho na ne egina ye fun boot call enti wo kwa house mistress ho a minute a wo be yusu no wono ama ge aba begina ho wadi hyem enti wo kasa ntentem se be ye ntekese wotumi kase ye to book ebi edu no aka geography o no aka gra fi enti geography ba ku book ba ko no wa chemu miensa ni nyina so bo wo soro ansa na ebi a wo beto literature obeka lit ansa no literature asaba wasaji mienu no enti se wan hwe san kwada we especially maame ne papa ntemo nye no akwada no betumi atreke mo osan yo ba omko school a akesesem ye ma enkwada ma ya de enti wan hwe ya Asem Beba ba wo de still Asem ma yes no kre wo mu se mi twa trosa papa yi hwe ne banam de na betena ha me ande mate ase o de wo ka nyina no mate wase but wa wo nkire mu kire se tem yi kura no nko na wi eye no enye tem we no de se sika ma no na tem ben tem we wa meniska enti de here of course because was you fancy ankran start say word foforo no or start from wine foforo no and if sika ye kan be shen fin enti from form 1 a obekọ form 2 sika 4.6 Asem na me ne wo kan 3 me fan say 3 terms 4.6 first term second term third term 4.6 and what the amano and I also amane say me sending sika pa and Thursday Friday twam me ko ho Friday Sunday me call make up boy 1,000 of book 2.8 and a book back 100 cedis and son of provision kakra me yekomano me talk carry o ma ne ko yi book ne be kire o book ne I can say me this man so gwa kwato me woni madam o to man mesre wo manin san me wie school me ne da o uko school dru dimu kakra JHS SS dia wanko enti akwete se me nu nyina abekro na mu an ye nom wonye sure e wo trim se akwada ne nso sebe o exaggerate o kekanyo ma akese na de kire wo ma wo box aka no enti na pressure aba wo so sese ya se papai obepegere ni no aka no kra ka ye metena ha enti ska sese o de be ma no
opese onfa mawo na wo fa makwada no sa na ohia na me ba no sa na ohia mate so ohwa akla na me hu se ohwe na wo hwe no mate me da se be ma wate di oka no ye be hu se ne ye be ye no ene akwada ketua yi awodadie mu nchia ye frew na na kua oten pinaman na na kua oten pinaman Kenya se Abrem Old Town ena akwada ketua wote princess ene wanya afeko e dia kan onfie ho akwada ene ye wa wodai yankopon hira wate yankopon nya okese omwa na onum enibone e wo ho but aye odoma nkomade bo wo ba asase isu no omane mrem ne papa no na ade nyina animu anenwe oye happy birthday to you pinamine afei ye frau Deborah Champon uko school wo Jesus Only Model School ye watu nso ago ene Deborah Champon wenya afeko e de aka onfie ho wa wo ma mini wanu anom se wo fasa akwanya we so we show happy birthday. God bless you very much nyankopon hira onya okese na onka wo ho e wa ade nyina mu. Happy birthday to you Debbie. Afei Madam Janet Esumai Edu Oba Jane wochira de ewo Eija Nuria Islamic Basic School ene Madam Jane wenya afeko edi aka onfie ona oma se wono ma happy birthday yankopon hira no onya okese wo mo na adepa bia ese fata wodo oma ne mrem emfama wo. God bless you. Afei Mrs. Adelaide Esiedu Oba Adelaide afọ nkwanta ena owo dodo na anim se afro Yesu Moko store ene maami Adelaide wenya afeko edi aka onfie ho na Anita Ofowi wa wo ba wo asa savings and loans ose enapa osre enkwa husan ayemye nimde eni nyinkyere se ntoso. Happy birthday to you. Adofo mabedwafo ebeba enkomoyimu na mihuna die bi ewo papai ene maami asemi ho eye nkwada mienu soli baako beba ne nko ane hwe no baako wo ba de ho beba ne se mehwe ni bi oba ne se dabi akwada ni tumi giska ewo ne papa ho de kire ne nana ba ne maami amusa na omo maami na mane maami ne bre otumi ko one visit etumi ko boka 10 million book wey na 2 point something waje book wey 2 point something no waje okwa ne omo obesa atoto aka ho e de akoma edis wotnase no ono nso dwen hu di se meko one visit mpo na mebo sebe sa aka we na se papa ne nso wo hɔ a oye oba akoma betri ahohyehye beba enti it boils down to omumienu ntam nye se nko omu ntam ye ena be mai nipa somasi ye bana fro adesi oh me kura no akura sem sandi ska wose sa wose ha adentina he wo papa sa no sandi ska adenti we ka se ma me de ko no wo hu sa akura ni twantro enti wo mienu ntam enye no e ka ho bi mienu akwada no sabe he yeninimu ya mai sukuu mu akura ni be ko school pa boarding so obekọ dining enkankane ye mama no so do baba ko SS na wa amuani ana ho pa because peer influence e wo ho menyonko nko dining enti menso menko ni wo mo cheche wo mo e ma na wo boarding house e mema de ye no lie ho ye kokura tumi ko ma ni table ne so enkankane se ye enkradoko no ene hyeto ne ade na animako no ne nkenam no e ma ne ba na wo mo cheche wo mo ho oni sadi nti onni ye jikodom ye boaboa no bi atwobos baako emma eduru memene da homache no ya petente bi obi ade asikire milo nido ne de aba ne akani nyina aboma hono nti boys de omo ye considerate o pesika de aye prema nsem wo school mu nti no obem atoto buku eni ho o pede aye na de nti se akwada ni wo school mu na wanhwe ya de bebanye Mr. Mo Dr. Louis
aba abedwafoɔ bɛbam Dr. Louis akwaba yeah me pa cha na ho te say nyankopɔn adumo very good yɛde nyankopɔn ase ɛnadwa day ɔde waba bɛka yɛnsa na me da bia ya asɛm kora ɔka ɛyɛ me de ɛne sɛ deɛ wanom enura brɛ that's it na nani da aso asa no so ɔba St. Louis adeɛ baako ɛwɔ St. Louisa Herbal ɛne sɛ acupressure therapy ɛka ho yɛbɛmiamia the vital points and the vital organs no ɛbɛka no ama nipa nyina hotɔ no da wo ka sa ya na me bɔ me nsɛm ma wo mitrim pa kyerɛ sɛ amanfo anum nnura brɛ o sɛ obi koyi ne cards ɛne nnura hodo a yɛde ama na wanom kɔ nipa dua ne mu a ɛnya asɛm ketewa ɛnso still deɛ ɔte ho a na ɔte ho ɛna wie yɛnya St. Louisa Herbal and acupressure clinic for mo ba yɛ nkyɛn yi deɛ ɛnɛ mo nkyerɛkyerɛ yɛn doctor yo medase bebre St. Louisa Herbal and acupressure clinic Otec maybe an episode osi form na di kan fa me number yansa 0537 029 464 0537 029 464 number ye mienu ba ko so ye 0546 24 23 43 0546 24 23 43 St. Louisa Herbal and Acupressure Therapy. Kumasi ya Otec Maxima Goil Fueling Station. Kumasi ya Otec Maxima Goil Fueling Station. Affordable road now. So if you're Ghana flag sim the honey yawo. St. Louisa asana penekesi ya kano. Adi ya anse asama ya kanina anse. Ye hono ya na yese de wanu medru abre. De oseme de me numedru bim. De wapa aba ewe dru ho. Sa nkrofo no ya na ehia wo mo. Edi time bia yese baby awoji wadru bia no kosoje. Baby akọ clinic bia kosokọ. Na so no unim kwan ya fa so no medru ana. Na unim kwan ya adru kra fa so ye adwuma wo mu ana. Eno nti no oji wadru na akọ clinic bia baby esa wo ba St. Louisa Herbal Clinic. Check. Go filling station affordable road Ghana flag if you na Ghana flag simu no. Ntini na yeye mu adwuma. Okay. It is we be ma na wutie mi, awon se be ma no ntini mu yeye mu adwuma. Enti be ma de se wo se wankasa nim se bi a ahode ne wo fom a ana sabe ahode ne wo kra pa be se wo kwa St. Louisa Herbal Clinic. Okay. Ye de ese pick from onsem ene wo na mu. Time bi asema ye kan se yakopon bo nipa no. O de nipa akwa ne nyina agu ne nsem ne na mu. Ye ntini no e connect to o part bia. Enti se ye hu se aha ene ha wo anaka se wakasa akwa ka kire yo baby yes ye touch honom no a ye ma waduru ho beto ebi won so a machine betima kire se we ohia duro obi won so ono akasa class ma no maduru abre enti no mi hia duro enti ye ho no eye aduro and defend with or without e da se ma waduru ana se ye ma waduru enti St. Louisa Herbal Clinic nipa ntini ene ye de ye adwuma ye miamia firi wonsam ene wonam mesra utie mi obi ho no mo sori a wo se me site titi me na site titi bo kra na mpaboa kra hye no a na wo de na kra tia fom ohun se watia fom diabetes how mesra baby esa wo de chira St. Louisa Herbal Clinic ade ba ko so a ya nipa emu pressure nipa emu pressure kra silent killer so silent killer se nipa bebre na de tie no se pressure no eya mentena ho ma enko too high ebinum de enam 200 enya sam ketwa o na nse mi wo fie na me clinic man point am be 8 o'clock na ba mu be no so ne ma me se me frɛ me kwa na so wanyini be da be 70 plus na me se no so ono out ono ma se no ho na basa na o pese o back clinic ono na o se ne ba ne mehwe na ne ba ne be ka kire me se o ne ba ne ma na so o da bi ma o ma me am be fie ono na mtu na mo na mkoye nti me come de pressure machine akoye na me koye na me check in on that is almost about 190 na mami na ano so unim doctor ntia no man drum say na wa forward was me for na say kan ko forward dro na bi ade chia no aba nyakopon adom oba ya de therapy ya obebi esi emia emia na nsem ne nam na chi ba bi emia on ma within 30 minutes as pressure na ya drop wow enti no ya de acupressure therapy e drop pressure emam ese ye wo hono mu a ani kwan se o trauma stroke echo because your kwan e be fa so ya de be boa ya obetimi dia prevent it na se wonya bi susu a
you can have so I best how I did. Okay. Penicase and then me raho pa me be. And say was I the sub we should become because your colleagues. Na me raho pa just say prosini baby a stroke catch no stroke na chewa e wo no was sensene. Was sensene was sensene. Na on sanso ntimi didi na ne me yes. Na ohwe bra prosini ba na bo. Na wayare for some time na sebe nu so yare asikasem na sebe abusu be dinchi ase de abeto na twene mpo me reho ye this is not the first time about four nipa 4 na my chance ade we ama nkwanya me reho ye pa and na no me ka say otiefo tie me yade enye ade a yidi agro enti no bebusa ho say adaka boy sen na amanabofo krom ko bo ase na omoje sebe mpredwasa you say health is wealth. Sure, health is wealth. But healing there, ya na entanka wasem papa. Oko doctor na doctor mo adura, doctor bie no especially herbal side. Doctor bie no mo adura. On pesa ho beto, pesa ho toro no ko dey odinya fans. Na o kasa yemi na me hwe no, me pacho so akobro ni hospital as orthodox and as herbal. Na o say ma adura especially orthodox hospital. Ya dey chill time. Yes no time say you say ni ade nyina. Ene ma bi touch dey and bia doctor bia na wa nya bra fan chiro. Sure. Me pacho. Empire bell kra na sabe uji wadura. No bra do na oji na do na wonom. Ye monpa ye nguso. Ye oji adura na wonom. Nyina ye wona kwan ho ye empire ye bogu aduro so. Na wanom na ajew na aboaw. Me pacho health is wealth. Healing is secret. Look for it, search for it, dig it, find it, and buy it. Freedom is expensive. Sure. Actually, we happen to say a betchim. I know them. And to know, say, buy a once, especially I was saying, no, and young Kolan Kola and I'm saying, 7 predators. Dear, watching ya when any pay. Machinia e kura to me a drobia manom pani bia ma wo ye fen kusikuro eno ne ye pe bibi saa enkoso na be ya dance ye beba ye ho no 7 periods wo ye be ma na se utie mi a prostrate wo ye black person kwa dia prostrate die wo ye dan a ubenya oh how beba oh yeah abrofo no na mo dia no we from ka ba ye dia black race ni dia wo ye dan beba now because of union Argentina say amaze na e ba mo wo ye be ma na se prostrate no pese be kan ho a professor bia me hwe no awakra ose ne na nya apostle ne mapa nya apostle nto no pese e bi be kan kwan to yenka na pam fast obae and at the say man to or prevent it and ye hono both prevention and a cure mentna se hwe e kira kwan St. Louis Herbal Clinic normally 0537 029 464 0537 029 464 and 0546 24 23 43 St. Louis Herbal and Acupressure Clinic. I work Kumasi Tech Maxima Going Filling Station. Affordable road no say fie na Ghana flag si mu no. So utie mi usisi yade ya waka wase wachi bremu. Se ka se ye ka edoson. Acupressure therapy no because you me ansem no na mu ntin esa yade bia. Wow. But they come on ye ka wasem no. But don't forget ye nsa no keke ye de nsuo so ka ho. Wow. And acacia wood. And it be me ansem no wachi no. Odi for sene na me ban ka se me ra ho na me ra ho nti de o me mu no pese me di me tiefo. Sure. Sene a person ni ba wa bo bra. This is the 4th time I'm be say about na stroke ka chiche no wa chenchene na se busua 7 predators areho pa Dr. Louis Yankupu nchira pa so ate ene wa wutie me na wani da swasa e wa yaresem ona woni Dr. Louis nchia e wo St. Louis Herbal and Acupressure Therapy ye kan se ufri Kumase ha baby a ufri baby a no nya ba be si kromu pe kasa wo pe ka ye ko Tech Johnson ka ubenya bi wo 2 for run about ho ubenya bi wo Central Market animu ho ubenya bi wo adum baby a ugina bi abenya Tech ka wo de wunya fo pe ka kire mate ni ne se me pa chaw mesi wo Tech Maxima Goyal Filling Station nanim sa Goyal Filling Station ya abonta mienu si wanimu nabu sasa wo pe kwan na ye fa so ko affordable housing fasa kwan no na bra straight opa da obi sa pa memusa obeba ba tu fie bi e wo sharp curve bibu a Ghana flag esim sa fie no wuram e ho ne St. Louis ana se ya ka sa wie doctor sorry frɛ no se ya o yade no fato nanim
send your watcher say aside enro, aside acupressure therapy, aside water therapy, acacia wood, olive application, deep tissue massage, I never body in ano. You send them pie water we ya dear witchy. Numbers near 0537 0537 029 464 0537 029 464 and 0546 24 2343. Dr. Louis, area does a pa. Out of 4, Dr. Louis, and an area na bon komono. What the ye to anamo na wone papa no hia na bibia nso ebeye kama. Ewo St. Louisa Herbal and Acupressure Clinic. Out of 4, my baby 4 and so ewa ha. Na momfa modwa Mr. Mo. Grow Fine Herbal Tonic no eye edura UBPB adnom mprimprin ya me ne wo kase ya se wanumu atoa untumi ne di onsane onan aye utititi dura na dua untumi na me pa cha auto Grow Fine Herbal Tonic na nonom wate oba wo nsabuo mu pressure pa issue se wo nsabuo mu no wo de ye wo ya eba dodo emroso obi de eba ba 2 days na twa ani tumnom ne ade menstrual issue bi a wo de makra koto Grow Fine Herbal Tonic nanom edro we ye o natural cocoa ene ye de aye se edro we nti uta anom a eboa mo a mo ye dwuma gya ho modro ni Grow Fine awia so modro ni Grow Fine ne ye de Grow Fine ointment nso aba na ne ointment ye dwuma eponya asem ketwa mesra wa wote yaw biara ewo nipadua mo na make asa hoyi pe Grow Fine ointment ibi sa wapone waposo usisi ukotodwe wachiri bramo eye wo ya woje ho anye weda mu ayenwuni ahotutuofuo nue wunya Grow Fine ointment me ye de twetwewa eno ano no baby eto no obi akọ abenya bi digital heba afọ ye ne ye de aduru ya ba ye number ye 0244 596532 0244 596532 na Royal U Life Enterprise yen ye de agombia capsules no aba sa capsules yi emanom ememanom wo obi asebe oye bema na wo sisie mu problem a da bia ya affect wo mpam enti sese bema wo sisi ya de eye wo ya ama sese wuduru mpaso 2 minutes na ho esane wo waye mremremre wo mpam nioma nkoyie mesre wo kona koto agombia capsules se wunya se duru we bia wawie ye osisi ni mu adwuma na asa mu agina brane se bema afi wo so ye oba sebe osisi achia oba ye hunu osisi ansa na ye hu anim aho ama sese wo so ahaw pa wo mpaso ukuru tumi bu enso untumi mbu nhia no waye mre onzabuo mu kura no sese kura no enye oba onso memene agombia capsules ibi na ba bi eto no bi ano kwa agombia nui ubenya bi ya no afre yen sa wonti bi bi ase a eye 0244 946532 and na 0277 454288 enematuka heba Mr. no eno nso dodo na abone nsamrane antides yaduro no na matuka heba mischei se wo penipadua mu ahoden pa eduro ni nie wa sebe pressure hawo wona situmi tatai wonu ato awuntumi ni die wenya ni ho hawo anawuti yade aba ama ka wani stroke kura do wato fama na watenkateko sebe be ma waye mrempam wona me kanfo matuka herbal mixture edi amao na aba misti heba da ni heba kolinak ni apidanka bebi eto no bi akone biri wa ana wu penchiremu a no afre ye 0243 420005 and 0554 363424 obo akra da so tinkonya so odi abram akra me da se na nyame ase na yenche wona o tie no na wo hwe ye nyina ade ba ko a me ka kire awarefu na se me hu se nyame nka no mpo oba ne be me ya yehie ene se de otie yenso fa benya adesua se aware egu na se ye ya adwen se ya bia ewo awade enum no ye de be hye yemu a perfecting kwada no if you say empani se asono mienu nyantokwa wo kwa ya ase a eho no honhoma ne ho nsensan na kire eho kire wo mu asem aye kan nyina memeti wodin a me cheke nyina hu se wo mu mienu no ya obi
ɛwɔ ɔbaa no titiri ɔbaa no mu ɛno nti bɛrima no ohun anim kura no a na sɛ ne yere na ahoɔ anaasɛ na ne bu afu nka anya saa nka bɛrima no ebia deɛ wɔyɛ no wonya nyɛma ne nsi sɛ deɛ teɛ deɛ na mmom kenuru baabi a nka tan saa efiri sɛ time waso sɛ akwadaa nya admission na wagye admission letter no akɔtotɔ nneɛma ni bi ɛna akwadaa no kɔ no otimi ma ne 3 million otimi sende ne kakra ɛwɔ mu sɛ ɛnsɔ ani sɛ ne nka bi a maame ne hwehwɛ no deɛ nanso kenuru sɛ deɛ adure nanso so maame ne hu no yaw bi ne nneɛma bi a wafa mu ne nti no ɛna ama wɔ no mu nyinaa aba ne saa so no ɛna adeɛ baako a mɛka kyerɛ bɛrima ne sɛ ne nkurobo mu no ɛna sɛsi a ɔpa agye sɛ bɛrɛ boso mini sɛ akwadaa ne ma mesi ne nneɛma ɛne adeadeɛ nti no ɛno na wɔgyina so sɛ firi hɔ no ɛna wɔma ne sika bio ɛno so me ne nya adwen saa obi te nkran obi te ayi ɛnso wɔhwɛ ne ba sɛ ɔdɔ wɔ ɛma ɔbaa ne bɛrima ne mienu ntɛm a ɛno ɛmfa ho ne sɛ wɔwɔ wɛnkyɛn anaasɛ wɔni wɛnkyɛn akɔwɔ wɔn nkyɛn kura bu ɔkura ne yɛ haw wopia wontimi mpie wokɔyɛ biribi a na yɛm kyekyew abaya a wadu ne mpani mfie soɔ saa bere wokɔ baabi a wosuro obi bɛsra wo koraa wosuro nanso sɛ kɔba sɛ wɔni wo nkyɛn aduru baabi a wɔho tɔ wɔ kwan bi so ɛne baabi a wɔwɔ no wɔni baabi bɔne wɔ maame no nkyɛn ɛnti sɛ deɛ ɔmyɛ nkura deɛ meyɛ ho hyehye me sɛsi a medwɛn ho ne sɛ nyame ammoa a ɛbɛsae nkwadaa no mmienu ɛde time bɛba because sɛ ɛwɔ deɛ papa ne ka kyerɛ bɛrima no because deɛ hɔ obi a watotɔ boxer shorts ne adeade abrɛ no na wasan sesa na adeɛ de akɔma no nti wodwen sɛ deɛ adwen na bɛba akwadaa ne tirim bɛrima no o ɛna sɛ ɔbaa no so ɛwɔ maame no nkyɛn ɛna deɛ ɛhwɛ so ɛkɔ so yi ɛdeɛ bɛ nsɛm so na maame no so bɛkeka akyerɛ ɔbaa no nti bɛduru baabi no na wei bɛka sɛ ai ɛna mpapa pɛ m asɛm nti me papa mpɛ ɔbaa no asɛm a ɔbɛka ni o mpapa mpɛ m asɛm nti me wɔhwɛ me ɛso wokɔhwɛ me nua bɛrima no ahwɛ a wɔhwɛ no sei ni sei enti papa mpɛm asɛm enti akwadaa no ho bɛyɛ nahi bɛrima no ne onua bɛrima no ho bɛyɛ nahi sɛ ɔno deɛ ne papa pɛ n'asɛm na ɔno deɛ wɔmpɛ n'asɛm saa na maame no nso so akwadaa no ɔyɛ bɛrima no ɔde bɛka sɛ ɔhome maame wei yɛ ɔbaa nti no deɛ ɔpɛ biara wɔyɛ ma no ɔsi ne nneɛma ɛnso meme yɛsɛ ɔmɛsi me nneɛma koraa wɔ sɛ wɔma me sister ɛmɛsi me nneɛma wɔn mu mmienu na hyeɛ san ba abɛdɛm maame ko papa ko o ndi ekoba ne si adeɛ ne yɛ create ama me agwadaa no ade nti ɛna yɛnya dɔ ɛma yɛ ho kakra ɛdɔ ne yɛ mu ahodoɔ bebree ɔdɔ nyɛ sɛ ɛnɛ na sɛ dodoɔ na do mo adwen sɛ wɔka sɛ wɔdɔ sɛ kim na akɔyɛ saa sɛ ɛnna mu enti me dɔ me maame a meka yɛ si a me dɔ maame akɔso ankema na yɛ na ba na maame ka sɛ awura ba we me dɔ no paa me dɔ krobea yɛ bɛrima enti me ne kwadaa na yɛ wɔdɔ a yɛde dɔ yɛ maame yɛwɔ dɔ a yɛde dɔ adamfo a yɛne nenam yɛwɔ dɔ a yɛde dɔ yɛ asɔre ba yɛwɔ dɔ a yɛde dɔ yɛ adamfo ba ɛne yɛwɔ dɔ a yɛde da ɔbaa a yɛne ne bɛda anaa bɛrima a yɛne ne bɛda enti sɛ sei no ɔdɔ a yɛ ɔbaa ne bɛrima bɛda no ɛno na afiri mu ntam o ɛno deɛ saa ɔdɔ no deɛ ni hɔ bio nkwadaa no nti wɔ sɛ musu munya nkwadaa no ho dɔ enti wodwen sɛ maame ne papa yi wɔn mu di nkɔmmɔ kama ɛna ma send no 56 ananka deɛ kora ne si kwan sɛ akwadaa no wɔ maame no nkyɛn kɔbɛ send sika no si maame no so sɛ fama no ɛnso krakye ne sɛ ɔde bɛsi maame no so no wɔnya evidence na ɔde kɔma ɔno nko ara no ɛno mom na abɛnya evidence wode si maame no so wonya evidence o enti mɛsrɛ wɔn a wɔma wadeɛ anaasɛ wɔn ntɛm wateɛ no ma yɛmfa ɛnam ɔdɔ no ɛfiri hɔ a ɔdɔ no aka no yɛ nkwadaa no dɔ enti yɛnhwɛ kwan yɛbɛfa so a yɛne nkwadaa no ɛbɛtena ama na yɛnyɛ saa deɛ a asɛm wɔ mi nsusu sɛ nka aduru baabi a ɛwɔ sɛ ɛduri okay adɔfoɔ de ade hyɛ asɛm wei nkwa wɔ mu enti yɛkɔ off air no medi nkɔmmɔ bi ti mɛsrɛ mo na masrɛ mo ani die sɛ wei deɛ ɛma bɔnten so ne biara matutu gya mfa ma park ne so na akora Krobea ne nhunu kwan a asɛmi sɛ yɛde to ne bɛyɛ yi a yɛde ato ama asomdua ba enti ɔbaa ne bɛrima mɛsrɛ mo na mene mo asa ahyia ɛwɔ fitia mu deɛ bɛsi akyire no mɛsan abo matiefo amaneɛ meda mo ase uma menhyia mo wɔkyerɛ hɔ ne yɛnkasa adɔfo asaso Herbal Center fo kubi herbal powder no ɛgya tuatoɔ ɛna wiai hwan na ɛtie me sɛ woba Otec 1029Fm ha wohwehwɛ Asem Beba Dabi foɔ na wopɛ sɛ wo mɛnsɛm gyina
ejina brania mesra okubi e ba powder na yeduro odi pensio de ana kubensio sa powder ni bikubi e ba powder na sasufu kubi e ba powder no se bigum na kanum nom wa obehu se ama wagina be ma odi 2 minutes aye se kontomri yedi akaja nkaja mane mpesa odi na twiko mafon mesra pekubi e ba powder na eniwa kejina mu ofresh of Samoa on the down on the number 0244 166602 and 0243 505775 out of 4 mapon yango ponshra o onshra me onshra nyina na onka ye ho se wuduru Kenya ase Buford Junction ansa na obedru filling station na wo Buford Junction hoda no opanyini bi ton plumbing materials enra aminu shiai miru few din no facha me enawie a very good afternoon to you yankopon shao ewiase bi akoye o momyemfa nante ewie sorry so Dr. Kashe betna say gabrim enwo de to aso makrao